ewo court me wiase ye san kwache krache ba ko kan ho a Thomas Ziga e kan ho sabre ya ye kase wo mu mienu e na wo mo ewa aposifo akache wo mo dem ya wo mo ebo ama asemi ye be heba bia e be kwa akosie na asemi ba ye no na ewo se aposifo wo mo mote so ajadefo lawyer fo nyina da wo mo tworo na wo mo de docket ne kwama attorney general na wo mo hwe futu a ewo asemi hu ode be ma wonom enti sabre wo mo hwe ani mu se wo mo de docket na kwama attorney general no enwo futu ahoduo bia wo case yi hu no wo mo ebetumi e de ababa betu dwa asam ne ba ya ne brighty ye de kan chie no se wa kidnap wonu akasa na danfo ye duadue moko ni fu ekwo hu ye moja ne ade bia na ewo ho no e na ja ye de meda case no eto ni tri so ewi ase duadue ma na se nya brighty nko na ba akoka ho Thomas nso ye kodo ano enti sa bere wonu masem no ye hwe ni mo se wo mabo a kire Ghana Police Service adama asisi asam no wo mo de akwa attorney general no ye hwe afutuo ene akwankyira hoduo bia da attorney general de beba e wo sa asemi ehum awie ye gina we so na nsema hodo eboabo no ni nyina da ye de yesi e wo hasamfo ofa John Entry bosia kon labo na boafo ni bi eye nana kwadwo apia enoba afia aboajewa Kwame Jeni Boatin Professor Kokoto Papilo wamu ne boaboa ensemi ya no ede ma yen eja sam Papilo krona na bebo chidom ma ensema hodo ya kenkan ede ema mo sanso na senior man Emoze na ema ne kwadwo mo ada matinechi ede yatum Facebook ne so na fe YouTube ne so nyina wunya bi ehweye asomfonom no yeye mienu midin mamme adwowa nyanta tando menin abrewaba Kofi Chumesi ema no kwadwo adamfo no mia okay minim sana adamfo do wa edin ya me da ema no kwadwo abusia ansa ne be kono birthday wish ba ko ewa ha happy birthday eko edi ama ohenere mama yeboa esiamma mama yeboa ewo Sompa TV Sompa FM enkrapuni mantemu mama yeboa erade enhraw ena kwakwa wo dai dia de bia wo bo eho empaye no yesre osoro erade se wonye emfa ema na party no ye beye wo hen ya no atome nkran kra na eja ya ba baginem. Happy birthday to you darling, God bless your new age. ASEMBEBADABI dwumedie etwaso Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the black smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa. Ubeje is saying why you know you're FM. Ya num bi no. Say a malaria morning nyina. Am nyina negative. Ade ho. Won ma we hyper plus mixture no. And wodi we nsu aba. India. E was our immune system. E strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonu mu ato, anwomre no sa. Achekura 4 days na Pavi and the plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor for 0542 778572 and 0542 807907 magie drone di pa Pavi plasmox and hyper plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu kan our pharmacies and herbal shop FDA aje edwede nkrato yatum. Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma mi koto obi mame mano. Owe jajai. Abua wamo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Nankuntebu akradie. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumono die. Jai. No die nim difuo. Ene chewa wuma bia. Owa crèche. Nursery. Any KG. Books bia bi. And owa science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Ningina. Every basic 1. Equasi basic 6. English. Every basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine soa. Owa ningina bi. English nom. Ane maths nom. Me say. Books bia ni wa. Perfect series. Any bi. Na GS. Ane naka. Enso am approval. Enti obata bia ankoto bi maneba. Hey, and
na se we de school be kura betumi akotu akoton ama ni students o na eno kura de what boa no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko aputuoja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so woye Hepa Plus wife na aboa no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejode nkra so ya. Me dog for pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na wo pa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na BBC ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na hwan kra na ofre me sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Reporter ye ton kwalendia. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a wo ye no. Ne kukua mu asem bambo e wo ho. Eye a wo gye amanfo ho nsem edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti se wo gye edin ne number bia ote ni a wo ye no ebia emfa kwa emu. Se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afoforo kukuo mu asem ho. Register with Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omu asem a wogye no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma kɔ www.dataprotection.org.gh. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Play, Bochie Mobanwaya, Bigo Nami Philly, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Asante. Krobea.
Krobea nana yo, Asante, ASEMBEBADABI yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. ASEMBEBADABI yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec ASEMBEBADABI woha, Wuko tie, Hefa piao. Adon mo guhura, aye me na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma no doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na eden, ohweso, edidigi. Otec, nyame ma won nyuma no, enkoso. Openi a wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyere, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemodwuma wo mo nyina da papa mo won ahoden ahoden no mo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma no wo dia asem yen wo so wo dia sene ya me tinya tia to obra ni ho hwibio papa ya se dia na dia che na dia so bi ebi so wo mo so na ni asem ya kini wo mo kwani kwa na yituo ma kan enwo no tutuo onso omo pa ba mo da so busua ye wadwuma na papa wo dia ne chense ye kan sha ayi ni na se enkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ne dman ntumpon no mo tumpa abotre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema ye ne ya ne ya ne kire se wo mu gu eni ma se nyesa na mo tie o mo ka se adwuma na mo ye no e mra wo mu obi eni ma se ne mo ye yo kataye ne ya na mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra odu obia bekọ wodi ni baba betena se se de be ya ombe hihie na bibia to ye no awade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokuduo emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen aja nyame shira amen me da body ase ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu a mo ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a ASEMBEBADABI ukwa awale bisa na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankira o se obawe na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akire a ASEMBEBADABI enti wo mu hwiye se obi kwa awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wusumu a se ukọ awale a bisa obusumu a wusumu no na onyi nkyere o se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ni tina good timi da radiasi yes ya dase me chantro antu mere so me kutuo me ba obananim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yem se me oribeduma ma me so ate free hono no me ba oda de na mi ri ye no aya papa me kan na da o 102.9 FM oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 la miri akochi apanya ofana de mu abetere me awo inside ya mi sa no ahomachi apanya me se machi no nani enti nyama bia miri ye wo fie ho no anu odin me de ne maka se woye na se mebu anjo wo na wo ye ni falifo na me de asem na betu wonim se frɛ no na tu no fu na de wo ye no onya ya o se me ye konkonsani Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe dia na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie wodi dina hayama ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so ontinam na tam so na wa ye de na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam waka ti se no ya me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina entano
O kachire ukunu so omekoto anim na wonfa na adwuma ma no. Papa adekura me ka asanu o. Bla no me buano. Pacha me buano pa. Eju obekoto anim. Okoto ye. O ma ne tene nsa. Pacha. E na aka asa wo de na adwuma ma no. Pacha. Ye nti na wo ka asa. Me buano pa na adwuma no honom no. Yakwa jidi yedi yakwa honom no na adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no mekunu dwuma sai ye me na mekoso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma bitime kire no mekunu fa nche na aboba na fa kopetegu ayi no me kire na mekunu onye adwuma me safri ya munyina tia paasofo nyina omutia me bua mekunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya adu a mitimi ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pacha enti enam usu eban se ne wo hwe oneoma te se vandam pepepe enti na ma ye fra vandam enti mba cha Ghana vandam nie Ghana vandam na wo vandam yi na ade akwa oba so nti ojai akra na asem de ba so edi matemo ana wani mo atwam wo honam asene wo beye de ofia hu na mebuafu bema one me da te se me da asem ye da bi obu o se nka no public mo obi anti ile Otec 102.9 Jatabibo ASEMBEBADABI Jatabibo ena wiai odomankuma nyame ayeye enka udin ena wiai odomankuma nyame enase enkamfo enhyira ne ntontom
ɛna yɛde ma udin kronkron no adɔfo ne ade hye awia yi yɛma yɛn ho aha ɛna awia yi yɛma yɛn ho akɔ aba na yɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia aha yɛ Otec 102.9 FM sunie Kumase Asante mani ahinkuro mu ɛna yɛwɔ ɛnɛ enso ɛyɛ da foforo atwiredi ampototrobo nso Kwame Basayi adom no wasan yɛ bio na yasɛhyia ɛnɛ ɛyɛ dwoada ɛbrɛ na wiedu sɛ yɛde ASEMBEBADABI dwumadie no yɛde ba bɛsom na dwumadie yi da biara da wɔ afidie yi so siehyia yɛka sɛ yɛde suadeɛ yɛka sɛ yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti na awie yi a yɛhyia nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsuadeɛ ɛbrɛ korɔ na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so na dwumadi a yɛdie yi yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so wadaroma sɛ woba so a ɛyɛ ahyɛ ma wo nuanom nya adesua ne adekyerɛ dwumadi bi ntie ma wɔnom enya bi nsonhwɛ afei wo hyɛ no na wode wadwenkyerɛ ɛtum ɛwɔ comment section hɔ ama yɛn ɛno nso yɛbɛkan no kama wɔ afidi kɛseɛ yi so ama obiara nso ate saa abrɛ korɔ na amuo no hyɛ na afei comment like ye page no na follow ɛno bɛboa da biara da ɛbɛhyia wɔ afidie so sɛ no ɛbɛbɔ wo nkayeɛ wobɛnya akwanya awuram na awie wadwenkyerɛ bi anaasɛ adesua ɛne adekyerɛ a yɛba abɛsua no nso atumi anya mu kyɛfa ɛna wie yɛwɔ yɛn nuanom Be Love Radio foɔ sɛ ukɔ Spain man no mu a awie Be Love foɔ aboade mu a ɔno mu tie yɛn na wɔhwɛ yɛn yɛwɔ GN Radio foɔ ɔno nso wɔ United Kingdom man no mu awie wɔno nso aboade mu abiebie mu a ɛnya asɛm ketoa ɛnɛ Patmak Radio Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ɛna Sahara Radio ɔnom nyinaa wɔ UK man no mu awie wɔnom nso aboade mu abie mu a dwumadie ni twagu yɛwɔ Kings Radio ɛne TV ɛno deɛ wɔ Paris France abuchiman no mu Daakye Hima Radio wɔ Denmark Rakus FM wɔ Belgium ɛna Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio mede de Krobea Nana Yaw Asante ɛna wiei ɔgye amanie ɛna wiei apɛsɛmakana nanie awiei Krobea Chata mesane wahyia bio ɛwɔ afidie yi so asedanka Awurade Nyankropɔn ɔbaade akyia me awiei akɔ aba yɛagya akra umpom te sɛ Nyankopɔn adom ho yɛ paa na so adom me nso me ho ɔden yɛda Nyankopɔn ase ɛnɛ yɛdwoada abia yɛsan hyia na emu nsɛm nso dɔɔso na ano sɛ na meka wɔ afidie so kyerɛ mo sɛ Friday ni deɛ bɛduru nanso Monday no sɛ bɛyɛ die nyinaa yɛbɛsan hyia no ɛno ne asɛm no enti sɛ wokɔ fiada na woba bɛduru dwoada na obi ka me se anaasɛ ne ɔbɛka na wobɛte bi ɔka ma ate bi a na ade aseda ma Awurade Nyankopɔn ɛgya kwa me wɔ hɔ ɛna me wɔ hɔ ɛnɛ nso yɛhyia biem adom na so yɛ so ɛnɛ yɛ dwoada ɛdwoada nso duru a ɛno nso mu nsɛm dɔɔso wohyɛ na wɔtwe no ase sɛ yi a wonhwɛ yɛ ana ɛnneɔma bebree wom nanso ɛnɛ me mpaebɔ ne sɛ Awurade Nyankopɔn no mmoa yɛn na ɔma obiara hyɛseɛ no ɛnyɛ kamakama sɛ bɛyɛ de bɛkɔ awie yɛ pa ɛnɛ ma bedwafo a mo nso mo aba ntentan ne so Nyankopɔn nyɛ mo kɛse ɛnɛ Nana Kwasi Wusu Steve Hackman ata wo Lakeside mehu sɛ wo nso aba ahoma ne so ha ɔsena na yɛ Krobea Asante ɛnɛ wie yɛ nso yɛ ka ho wɔ ha wate Nyankopɔn hyira wo na ɔnyɛ wo kɛse awie yi Ogoro Mensa ɛna ɔsɛ akora yɛ Krobea Asante yi wada ma eburu yɛ mo ha ɛna wie yi asedanka Awurade Nyankopɔn so ɔde yakɔ na ɔsan de yaba bio ɛna yɛ ne wahyia oba manso asuo nwuna na Krobea aha yi yɛmfa wonni agorɔ ɛna Peter Boakye ɔno nso wɔ ohia pai yɛ no bɛn ba ne kuruma hafo ano safo asimu ɛna ɔsɛ akora yɛ Krobea Asante ɛna wie yɛ nso yɛ wɔ ahoma ne so Nyankopɔn nyɛ mo kɛse ontutu ne wabedwafo nyina nso ana mo mfansi yie kyerɛ sɛ adesua ne adekyerɛ ya mo de mayɛ no nana ya ne ani so akora Krobea awia me godfather me mo aheburu apraman ene nso ye wo flick clothing
ensunie na na Krobea ye bo aba so wate eni wadwuma pa ne adwumaden a won so wo bo de ma adasa awie ye kan ho ha Nyankopɔn hyira onya wo kese na ontutu ono wabedwafo nyina nso anamo emfa ensie ena wie adofo ye wo somsom Mercy Buadiwa awie ye ma won so akwa aba kire se wo chi abedwafo ye da ase eburu bema campofo ya amonso mo aba ahoma ne so mebusem Proverbs osene maame Teresa onu nso onyina hini na Krobea maame no wonfa wuni agro se ye monitaw wo bema camp mebusem ya tie eburu Nyankopɔn enzu nhirawo awie me wo ababa bi wo manim ha ene yaboafo a mota ya chi wa afidie su nyina no Nyankopɔn su nhira mo na wonye mo kese entutu mu anamo emfansie sei wo hwa nkakra afe no na no hyiaba sei 2026 no ogina kwan na no bopunu mu dendenden say 2025 yiro ho pake 2025 no nso kona wo kono na ni abre kire so no nso mpese ono nko abekọ na emum se what na wiase na se wo hwe wo ya ahweye ni be ma o onipa da sani show. The bike dealer you trust Velotric. I'm Steve, and I'm a Showcase Velotric dealer. I have tested many brands of e-bikes, repaired thousands of e-bikes, and Velotric is the best ride I've had yet. And if it wasn't, I would have probably let them know by now. And their quality has never changed since the day one that we saw. Actually, their paint jobs are just getting more amazing. Velotric definitely acts on customer feedback. So how do I define myself? So first of all, I'm a father of 4. I'm an engineer at heart, and I'm also a Showcase dealer for Velotric. Abaya wonu gina baabi afre ne mpnase enkura ni yedede wakohwe akwada baako di mrika wakobo ne maame amane maame baaye bebusa awurada no ahwe ba o se meme ye me ko papa bi ne nkwada ni yedede gumasum wadi di maame natem maame ne wa abaya wote se sa abaya na oye koru no se ye nie nsade fo adoso enu ntidi ni pewuo basa yo gone too soon ne what a shock do enye nkane bra ne de bentoa ye chew to ho ni ayamaduro yi ni asone so na ya pie gum de awura ho apie gumu ya pagya onan ya kosoro ni ya woso wa ni agyawo to de bi kura tumi ma gina ho ka che se ka totom what ya say ansa ne amoa kwa yi nuomagu sabre na mo se ye baginim bia sabre no na ye nwuse yo na nsu sesei ne baba ya ba ada na wudidi me maame atem apaso sha aba ya ne ho wo fa ya akwada ne kon ho twa wo de awo no wakuni wo ha o nipa nkwa eyeke o na wawu ti onipa da sani a wote ase wa ya kasa wote wa wonso kasa wo bite wa da me bro ya bo nkwa ho ban yo bo nkwa ho ban na nyu obi na be bo nkwa ho ban ama wo hwe mrantie yi aba sebe ebi akosua matwa adwuma amwo mu matri aye kitikiti wonamoa wonim sa mia me ne mia wo ba no akunko yo adani amakodi aduro me wutwa me ntwa wotu metua nto dia waye aduro no wonwu ana wa ukoye ma ukonya okoponi bi ede ma wo no wona abetena se dwene wo ho bema dwene wo ho sabe o ma me no papa bre wo ho ka wo no mo abo wo ho yi anyanyam bia nti wo ma wo munya wo so mfaso ya wo sori a enubone no wano ma wogina ho video mazijai ontere daba mu wu beso mu no ho na abehu se sabe waso na ye twan no wo so mu atwe no wo de wako mawura akwaba bra wanim ya ewura eja oba wanim sei ya na wabie wa no enso de amame wate udi de se mawura ba cho me de afia de en nyameche afie nyameche ba cho ai
ya kasa den sani me kasa no why Bacho. manya me che ofri hin na ba ha Bacho me wo putueja. ya mo anu nso hwe we putuoja ho na afri ana ho na ate Ho na metie. na afri hin Me firi be kwai. sante be kwai ana asehwi Asante be kwai. sante be kwai Bacho. na de na do ba putuoja awade adwuma ana de we de adwuma na dem bae adwuma na do ba putuoja wa betena kuma se ha ache Bacho ai. fie be se nie Me ba mfa se be 20 years kura beba. aduonu beba Bacho ai. yo awia yi afie nyame che asem wede wa ba yanim ha no nya botre ma huntun simfimfini hyase kirikirem ma yente wase yi de na de wa ba ha ma afia Bacho awie de e ma ye de me aba ha ne eye be ma bi abema bi efra no Peter esi wo hwim e wo ye frɛ ba bi hwidiem o hwim hwidiem wo hwim hwidiem kyerɛ sɛ ye me baba Ellen abema aba ya no kɔtena ne papa maame hɔ o ko school wo me nkyɛ o se kyenkyene obɛkɔ ne papa maame hɔ ɛna ɔkɔɔye to ɔkɔɔye ni mu a mentene nka o frɛ na wo se hɔ a no obɛtena nti ɔma me hɔ koraa o bɛɛlen no me bɛɛlen no ti wɔne wɔn mo te a mete ya na se ese wɔnyam ɔkɔtena na hɔ no wakɔgye n'ani so hɔ wakɔgye n'ani so enti wakɔgye n'ani so no ɛna obi koraa na dom me na ɔfrɛ me maame na ankasa deɛ wamfrɛ me me kɔɔye kyerɛ sampa me hwehwɛ me bɛyɛ a bɛɛ bosome nwɔtwe mi huno me kokoro no so ayɛ so o no gyina ha saa mi huno ɔne wo di ntete ɔne mi di ntete afi me yɛ ya me ko hunu no na yɛ de kɔ me de kɔ bɛɛ ma no kɔ ya bɛɛ ma no se nyinsen ne nyɔ no awonye afi me yɛ ya afi me bɛɛ kyerɛ sɛ wɔ mɛ me kore bio mi nsa hunu bio ti mi hunu no na me yɛ sɛ ne yɛ te saa de a me yɛ nti me bɛtena ase me betena asimu ha na mpai bon kakra saa na kwele ibai kire so ba wa honhona ye se dan obi ohun me de na ehu pa na obi enim se obewu ene nyame ya adom akwele ye oba onyem no ene wasan honhono enti nam so ma me koton medwapade fansa me betena ha de obi enim ba bia me firi senka me se adwapade no kasa abre me wo kuma se dan anka nche me me kotone ena me de hwe akwala no ye de ne baji wo da ambulance mi ye de ne baji ne ye de ne kwa ne ye de ne ba sa akosi se wo ye ka de susu afi boy ye mfi me nso ma nka no hwe mi dem ni mi se me nya me ba mi huni ya ne sabe me afi bosome me ensa wasa be fa kwada ni bieu Peter na sa be fa kwala ni bieu oyare ye honhono ye no wamfi no fi antua ho ka eno ane se obefa akwala ne ba ni nyina eno bi sa kiri me koy afi na ho okofa wo bi sa na papa okofa wo bi se ni nuanam no ma abetia mama di aka kire na dɔɔso nti sese no wo se obegye dia mesre wa mfa nko ba bia na me nso me ye se misuro nyame enti nka de waka na nka me pene saa sese akwara no oso mpe suku na kira kwa na nka opawale de a na oso obewale no de anka sembie no tobo mintwawa no kuse obefa oba Ellen no Ellen so te ase ma ofa no ne akwada ni nyina asan de koy me pa twan to aso minim ho hwe unim mpo na we na me ko aba ma na nim no ase ma me man ha ho Peter na ka kire me se ma me ha me ho na giso no ade ma ade ma me omfa na ma me a me ye ho hwe ayi giso no ade ma ade ma me ono de wo ba ne ma wo nya sa ade enye yi sa Peter na ye ka sa kire me na me se wunye nyame Peter me ka kire se wunye nyame na da wode ne be ma me no nso no sa da na wankasa wo bo nsem ena me de me ka sa kire no enti ewuo ma no ne akwada yi ewo ho wo mo si wudi gya no ba ba ye ne ho ade no awale meti ya ne sa be ma na akofa obi a wa wo mienu ena one ne ti oba ne waja oba na na me ba no wasesa enkwala no na ba ko 4 years ba ko 3 years no wasesa wo mo de wo makoma ne maame wo tepa kwa mensia o de oba ne firi kumase ohwim hwidie mu ho me ba na de na waja no won nche ho
wohwim ho ɛna nkwala nketewa no wasesa wo makoma ono Peter na maame wasesa nkwala ne de nakoma no enti ho na obi wo kuro no so na maame la na wase maame wo de me kyerɛ woni afi enti pebosia na fa kɔ ɛhɔ mɛkyerɛkyerɛ wa wo baforo ka ba me ensa ase 90 so otimi kɔ de abɛkɔ ko hunu nkwala no agya besi me kɔ kuro no so akwala ketewa ne fura ho se den nkwala na yɛ tantan sa wo nkyerɛ wo baabi a wo ka kyerɛ na maame na ka se ene me kɔbɔ maame amane ne akwaje wo mo se sanya maame na wo nkwala no me kora me frɛ na Asema Peter ne ka kyerɛ me se nyam na me wo mo na me sɔre a me de fun abɛfrɛ no na me mu ama na me yedi na me kɔ ye wo maame no mpɛsɛ no de nkwala no maame na me se no me wa bɛfa ma de ɛsɛ no na sɛ nkwala na wanya wo mo no nso won san sɛ wo mo nka ho ne de ha de ntwuma na wo mo wo kuro no so nyina ka sɛ aden maame no no anan ba hwɛ nkwala ati biam ne sɛ nkoyi nti wo so obɛgye na ade afama na me de nkwala no du ada na mde panyini ni beduru ha na yɛgye ne to pram so ɛna no ɛho ka bia besi nne Peter ya anye nkwala na wo menkyɛ saa na ketewa no wɔ 2 years na panyini no nso wɔ 4 years sese ne panyini na nya 11 years ketewa na nya 8 years ama be ma no kyerɛ sɛ fun kora wo mfe bi mfrɛ wo frɛ nso asem obɛka kyerɛ wo no waagye sɛ wusu ɛna me gya na kyridie na ese de ma hwa ma me na kyima kora me ntimi nkɔ bio ma brɛ minni ekwan a mefa so a mehwɛ nkwala me ese nkwala no nso wo mu gu school ma ɛwɔ sa metoa so hwɛ na me ese de ɛwɔ sa me ba na mo nso station me tie pa na tie fo me srɛ mo a mpanimfo a mo anya madom na baabi Peter ne da no wonye nyame minimu sɛ mo betumi ne na ayɛ de mbɔyɛ na Peter no wahwɛ na ma na ka ma bonso wono a betena se no check ya ma menimpo mintumi ncheke no no a de obeya ma me no ye ma me a na me nkom baby afie nya abutrew na afie asem no yentutu na basane asre oba Ellen ene okotena wase ba ho ene wakọ akọfa furu no akọ ho no ene wakọfa waade ene wabɛbɔ kabubro kosi sɛ akwada ne woye owoye ma ne ho kyenkyene ya na Peter ebesan bɛdaada oba no enti bra wo fa oba no ɛsan de nakɔ ohwimhwidie mu hɔ no na wunim me pa cho minim ho hwi oba Ellen nso amɔ wa mane sɛ bi ama mi Peter aba sɛ ɔsan de mi ko wanka die enti no wanka nkyerɛ me pa cho wa mane na akwala no sɛ de esi ye no akyire na me ba no mi metimi de me nsasimbo aka sɛ ase obi a na adwene koraa ni hɔ saa kyerɛ sɛ wo ye no koraa no bebreba mi ye nyina wo no koraa wani ma me da ase wani me pa cho na nsam ne ye basa koraa enti nko no be ma na ne madin duru na nim sɛ bibia ni koraa ngam ka kyerɛ ne sɛ enti kwan ɔde me be fa so na ye be ma no nso asema be ka kyerɛ me sɛ wɔn fa ma ade ye maame a me ye ho hwie nye na me nso me ka kyerɛ ne sɛ onye nyame okay enti oba wo nkyɛn wa putuo gya na be fa oba ne kɔɛ me pa kyerɛ da bi na saa bre na oba ne minnim kwan korokoro fa so a madin hu no empo eno obi wo kuro no so ena obo mama ne sɛ ele maame mo akoma ntoyem minim sɛ saa bro hwehwɛ ele pa na emom eyi na me de ma o na me ka kyerɛ hwɛ na me nso anyimi ama na emom Peter no wo hwehwɛ ele a wo saa wo Peter ho me pese me hunu sɛ na Ellen wɔ he ɛna Peter tumi bɛdɔɔdɔɔ no saa de ne kɔ ohwim hwedie wo ba wo ye no de oba wo ye no ase Peter ne nuanom ne papa mma bi eba ho bɛhwɛ sɛ ebe bi Peter awo no de ye kora ye nam ye hunu bi da ba ya fefefe bi enti wo mo ba kuro no so bɛhwɛ enti yam sɛ wo mu nya Ellen ne number enti Peter no so tredi ya sa age number no firi wo em sɛ wo mo ba ye no enti wo wo ye nim ho de Peter no wansi ho enti saa bre no na Ellen wa putuo gya na enti oba bɛfa Ellen no oba putuo gya ho ne bɛfa no me pa cho ene de me pa cho wa ene de me hunu kwan ya Peter na em sɛ me ba na na ofre no ma na kɔ okay enti wo nso ba ne kɔ do wankra wanka hwe ya nkyerɛ ene okɔ ne nkyɛn no ɔsan ne kɔnyim obiem wɔkɔ ne nkyɛn na ɔsan ne kɔtena hɔ no ɛhɔ no na minim sɛ gya me ba no sɛ be de yɛ no ma ne de nyinsan dwane ye na ebi no ana asa ye ne santi me ye ma dwane sɛ ebi kura wo sa akɔ ba bi foforo enti me nam a me ya na me ye sɛ da bi
Say Peter me hwade ya waye mi yam kohwehwe na kira kwa wo no kora kokoro na wo so no a obetimi kura di mbone enti mekama no atum enti metena ase a emu ho ena wo mo nim me se me call na nche se medi nyinsa kwato na nim no wo mo hunu me no na wo ma sa afa afomfre me se na me hwehwe ele no Peter no ebra wo san te se oba no Peter san anyem no no ana wa ma ne ho kwan ya ma Peter san anyem no no eto say na dia na mo na san tu me pa cho eno ho no na me fa me baba ya bi kan ho e na me ne call ye nti mi ko hunu Peter no ne papa de me de ne number kora ma mpanimfu yi wono na me call ye e na me koka kire ne say ade ese ni mahunu nti ayese ne nuanum ni nyina ahia na o me se ma me ye ni se Peter no aye bone na emomo de ese ne de wono na ni atofom no so oba wale wo ba no na wafa no na akoba sei ne de yesrew bibia ni afache me nso me yese nyame anim no kwasem me de ma so ne nya yisa ya na enipa wo kana nka wunya nuhu wo me ho de ya menu ni asem bia nti me nim se Peter no wan sa ni akwala ne bone sa biu wo sa de baabiu asa sum kwala ne mienu nyina abam so mo a wo Peter no kofa wo ba wa wo mienu okofa no ne tena ye no nso saa no ma fere mikoro no so ye so oba ne tumi fa se kan de se Peter no mattress ye oda so ne niema wo se wo ye wale mi anka na abefa me na saa wo ba akoro ne ko ye si ko police station nyina na ja wone wo ba akoro ni jaye wona na wo ye kora wo ni jaye se wa Peter na saa akofa wo ba wa unum ene wa ye ne ho ade ene osum we ne ma ne mienu ene akwala na emu no de na betome so se me na me nhwe nkwala no na me nhwe wo mo maame no nka ho ono de sisi wasa wala fufu ba ne sai na oba no Peter ne pamo no sama ne ba wo nchen se wonu Peter no me ba no oba ya eno ono je ono ne made koma ne maame wo tepe kura bi ase eno ama wo ba na ba wo nchen eye den eno kura na me ba no wagya na ma ne nam hwidie mu ho a se na me ba no nso ni misa so den na wo ye me na ebi oba me nchen ya me ntie enti mu ho me ya na me ko okoro no so kora na me hwete de won na mbasa na e na me kofa no ba me nchen kofa ele ne ba me nchen ansana me peka ska na me ne kote pakwa me nsia ho na makofa ne nkwala na ma wo enti ono de ne ma no ekwa akura ase tepa kwa me nsia ene wapam oba na one ne wo mienu na eye wo ba no ena sesei onhwe ne ma no ene akwa oba kura mamunum enum no aye ne ho ade enti mukase onhwe ne ma na di enti no so onhwe nkwada me fra ne fo a first ndi na me fra na ofa ne de kura me fra ne se de o mfada o ka kira me se nyame ne na wo ye na me ma fra no ye freni Peter de yi amponsa Peter amponsa ya wote oshim hwidiem o freni se o man kwada ni sika no o kasa asemi de chawo se no me ma me ni kunu me ni mpana na me high dime fen kwala ni ngum na me nsa fen kwala ni nko school wo mo di diem na ade no o ka kira me se nyame ne wo ye e na me sole ama be frefre no ti me de me frɛ no kora o mfa oba ne ko ho second wine na busuafuo bi ne papa o de koto wo manim no o mo no de no aka kire wo mu sesei afa nkwada ne ho oh Peter ne papa na wo ba mu se ne papa no da bia me mana so me frɛ ne fon so sa ene Peter na ama me obia kan kwala no ho hwe be si sa abiri na oba no a Peter no fa no woka wo boye no san ba be wia ne san de ne koye san de ne konyem de otoso mienu no eno nso besi na obi anka ho hwi he said ye me say ya ne se Peter ne so okwa sole bi e frɛ ne kingdom ase hene wo mo se wia se be sei enti wo wa ehu hia se wo hwe enti wona de nkwala no se wia se be sei wo de akwala no kora ko skie mfa so obi eni so enti nkwala no wona de eno ana se wa wo mo Peter na eka sa so o ma sole ne nkyere se wo a ye de baku school wo se asole ne ye frɛ ne kingdom and o de asore ndi oni ni asem o se na asore a ono I slipped on the porch steps. I'm okay, just a little dizzy. They said I have to pay up front before they'll even look at me. And my Medicare account is suspended. And you hear pain. I hear opportunity. Familiar voice. A deadline. That's all it takes.
bebree oba idea no obeka kire o second coming second ne de no afi wontime ma me nche bio wo hwe de wa ye me na wontime ma me nche bio se de na ma me masi abre ne ade no wono ahwa nka ma na wo mutumi de wo nsasi wo mbuse ye fie ne nka me wobi ka me wobi kura sisi wo me danka wu a na me ko pesika me de be ha dan enkwala ne mienu nso me hwese enkwala ne nko school wo modi die mu ne ade enti wono a me se enyame onya wono ankasa de senka wo mfa me ho enyame afi na nse wo mama misra wa de maye obi afache me na nyame a na de pebosia na yemfa pita ne nko na wonhwe nkwala no se wo wedding fie say benin sound oh me pa cho me wo 55 ade chi ade sen wani mu ana wokọ wajapade anka apreto ho a ubetumi de onsa si ubu aka se mensumi okuma se fie e na akọkọ ton ye e de hwe eleje ne nkwa me tonu wie ye kora nipa na obeto sa ade no kora afi asase na so apie gold kora wo mu kora etu ye etu oh enkwada ye wo mo ba wiase a ya munsusu mama wofo mre o muntie mo awofo asem kire se enafom o enafom emu eden they say mfia aduonunum ye kan woni kunu nimpna mfia mienu edan han they say ade ba ko ekuni pantem ye dan han se wofie mienu na ebeso a na otrimu nyina hyehyew kire se okopɛ bosia na ade ama ofie wura na wasa struggle ya adwuma de atua bosia no another bosia mfie mienu ni nuru no na wo san ekɔgye bosia de akotua nti da bia no besia ne da wanim ɛna se no efie wura fo ni bi nso trimu aye day to some extent agentifo abaifuo bi ɛde wo mo ho aba besom efie wura de ne dan no ebeje one cedi a agent beka tire say de until the new trend na memfa nyi one cedi ebi afaji 2 cedi 50 pesos no aka kire o say wo de je saa no uwi a no ama me nso percentage adai agent baifo adai agent ya obeye saa sa wo ye baifo wo wantumi anka nkire fie wura amana ante enane so umomu say ko akotu ne fo manasa atum wura fi sa wonso we nipa ni bi nipa nwini ni nua ho eno ne ye brebebrebe mabe oba no nie me ba cha ele nie ele oho te say yankopon adom wadi mfie say oba 23 kasaguha 23 years ye frau ele die Ellen ade papa bi obo nwum bi saa nwom no ye frɛ ne nkobesie wate saa nwom ne da wate da unim to hampo na boy enkobesie me koya masaba obredi mechi nchinia denso ankosi hwio obrei edi are wo beku adofo na boy ya mo hwehwe saa nwom ne mame sa wate saa nwom ne da de matoi ote ne way obi mfichire kamu ana radio so radio enenso mebo amo ate bi wa hawate say ya ode sa anyom no ya ode ahade emu yetiri nko yakasa ya ode na unim to entimeto ma wi ya ode enko besie me koya masaya ba obredi machinchinia nenzo ankosi hwio obrei idi are wo beku say na lunash ti house nana me produce bonyom na me produce we cry a verse ba kunu no me yi mu nsam na gu ha ma ona wonne Peter amponsa ogu amponsa fo anim ase ekotwe mpna no kwa be na afa so ahu sa Peter amponsa we kire me kwan a wo fa mo fa so abuhia ne kwan a wo fa so ose wo pe bie wa no kasa na binti anam o me anti
Me maame nua. Me papa enua ba. Osewa. Ena ye de na hu no. Na wo ton ade na wu twam. Asore ana hefa na usia no ena ode pa asem to wanim. Na me nua ba ko na epie no hu ye. Na mu pie no hu mo. Enti da no a ose wo pe se na neje wo ho no. Sa da no a no ne ukohia na. On nti edi be se ya ansa. Be week. Ena one ukodai. Utu kotena krache ne nche, utu free wo aunt ne nche, ekotena Peter ne nche. Wentu ankotena ne nche. Na he no onyemo. One day bi na call a dime or say I had what in the call on and I'll catch up and say ye free or ye be free on. Oh yeah, dear be area. And then I call OP, you know. A hot never ye ni fee. I say honor not. A honor sort. Now on Zoom who say honor ampa. I more than say chromo not. If you also know. Now only wanted it to him. Near was see about no more when she dear muha. Aha, and or they'll call Hokoye where you marry. To re no catch or say honor. Aha, and a year day. Me pie baby no ye meme ko kasaguha no catch up and say ade che ba e say PAI e ko no say on the dan nya na dia na ye madam fu bi dia baby onu kwhia first and nano e na dam for them no de okoi aha na e ye day ti me pie fro nti meme ko ye no o kan na me see you ti if you want to say menyam into a real back up now on your money 2 times into second one no say first one the o ma hunu say e na down for them no de okoi into so jedan bi into afi warrant into second one no sa dan no de uko sa dan no so wa rent no enu mu no de okoi okay onyem ye no o ka kire Peter nsa onyem o kan de na kire o me yanda me ka kire no do no ka kire me say onu woni dan bia o de me kwatene so wa rent dan yo o ka kire me no say oni dan bia o de me kwatene nti be ya me nkom ma me wo kakala no be ba ho and now yeah dey me auntie mo na me auntie kasagu we mu kasagu no mfi me omunfi se wakwa akwanyem wodi akoto bema a wan na anyem wanim bema ne nso ka kire wo se wa han dan ena sa dan no ka kire osu oni dan enti sa abre ne hefa na o sa atibio first born Asem na make hefa na o sa atibio nam onenam hen se ebia me kasagu ha mo anu me munya na anu yi mame why me do baby na me ka kire obia bu ha no amama beda na nche enti hefa na ya na otadeda sa abre na wa anti mumfi wo na Peter ne nso se ko maame ho kakra hefa na ota edededa na okokọ hen ebi wa nso me ko ayo ni sister ba ko ho no akoda ho na wo ye de na unyeska ebi wa min didi ebi wo ha unidi ebi wo nso a ye de na unyeska didi ebi wa Peter na ko no wa bo anu amoska de ebi wa nso a kwa o se me nkwa adwuma nti niska oye de adwuma Peter Nkonsan ha Mason oye Mason ni oye de ni bunoni oye bunoni Mason ni bunoni ya wote hwidiem okay afa mi enhwe bra wo ka kire ne se onyem no o ka kire wo da first born no se nye ne ba first born ka kire se na because o say amam fa be ka kire se me makofa be mafufuro nti enye ne ba na time na ono se wo pe no ono twempna no sa time no obi foforo nso hwe wo ka ho ana na ne ye de nti no ka se enye ne ba acha ne mintumi untumi hu
okay enti wo de wa show onyem first one na be ma on to aka kire se ko ma me won on di oni dan atete ya o fa mu nyina sa o fa mu o mebo a eye de na be yare ho no yi na me nyadro na wo nyadro na wo nko hospital nso tie ma be ho no yi are na wo nko Peter no so mo ska nko hospital Ellen adentia so ne nanyem ena wunye scam fanko hospital adentina sa time no na won kode hon kanchire so mo scam fanko hospital okwa do be kan se oniska ti okasa na won so ayedai na eko okay enti now waba be yare wa honhono sa bra wo honhono ye no hefa na won nam ebu a oshim ho na ma na odeda hin kaze me sister pa ko amanfo nchen ena na odeda eyede na ma mete me de oso obi na friend na ka chere na se me ni hwidie mu bi nti wate o mate se me nyam nti on hwehwe me ena ono nso hwehwe obi hui na se na one wo ma me na tiko school beboa eyede na empofiri mu a wo ka se wontena maame nchen bio na wo kwa akotena o papa maame enchen na ye mema se munti a wo kwatena ho na chese wanya bibia twiu baabi o maame mma wo kwan ona na de o nka hwe enti na ma wutuko ho no meboa na ye die ntia dinkan kan no kire me na ye die ntia die nti na ma wutu free ma menchen ekọ wo na nanchen wo hwimhwede mu ho na me so amo nti na amko he se na wo te wo ma menchen meboa na wo ko school wo ma menchen meboa enei awo ne wo yam enti oba tan na nim de ne ba bedie die ne ka wo pa titrenti ma wo ye wadwene se wo free wo ma menchen na wakọ wo so ano mo nchen enna mpese bi kuno entwide sebe ya sata mu benya bibi atwiu baabi sata na ugina sai JHS edem meboa sata mu oye wadwen se wutu eho na benya bi atwi baabi meboa ane unde okay yansa nto aso enti maame ni behu befa wo sata mo yare yede wo kwa yare sabia sabre ni nyina na ofre Peter no wukuru no se baabi emu aduru no ayeden enti ono nso mra mu bi na afre no ende na maame ne kasa de na we le sata ne kasa na one ne nkasa e na obewoye meboa okay obewowie ye no hwan na ne hwewo o maame na Peter no ho obehwewo wamba da bai obi na ono na one onyem wo ye no ama hoda obi mom no otu no ma ne ba ho sa nipa ne ye ne de ose ase ne papa de ne papa de ose na sa papa ne so e wo ne de ose nti o de na ye ne ba ona o ma ne ba ho ena oba na o si Peter ne we nti no ne na ama na sa o se ne nkwa ne ba o si Peter na wo honum de na o hwe afele nti o so ntumemba hwe enkomo we ya ye die e ma ya nkanka muntie ne yie na momfa mu afutuo ye kan asem kire mu amaso twan na muntie no muntie ne yie bema na wone ne wo ye oyawa akwada we fa mu yade a wo yare ye de beto ne maame so ne maame akoton na japade de ahwe no sese wawo bema na nkasa maame hwe no wasoma nipa ana ama nipa ba oba excuse ode ma ne se bema ne fere enti no ama enti oba no discuss say botoma ene bai da no say bai no ko ma say de no na 100 cedis oba wawo foforo na wukunu ba behwewo 100 cedi no de ma wo ena oje ye okay se nyame adom
o maame a ne gu so hwew o maame a ne gu so hwew eye da na wo say too deep Peter echi ani Peter efiri aputuoja esan ko Peter nchen bio eye da ekyire bi mu na mintie me wo de no ofre kasagu ha aha na ye duro no kasa de no ofre me say membra na ze say o mokohia o papa ono o papa o hene ne se ane obi o na o ba ko de ese wona meta mo nko fa o ba bia bi nti membla nti be me ka chene se nko mbla ma mo no se ahe ya botre nti membla na me nko ye adwuma no no nso ne adwuma se ye ba ma me ena ma ko enti nyese onokra ba ba bia na no ma metie no phone so keke no ofre o bon fie bio o se wadi fie say ele 23 ofra phone so wie kan sa asem we kire o no on so koi o ba o ma mi amane ansa adentia Dabi eye bibi adentina maami a wono na afa sa abre we mu amoatumi awo sese wawo wo ho akyene wo ho ne omanioma nyina awuwu sebe yetimako yeye na Peter ya fafon asan frɛ wakasa asem we ya kyerɛw o kono wo maami oti hwi adentina amo na mane ka kyerɛ me na mentie abaya oga chame sama men kanche ni why ne ka sa asem ne kyerɛw Peter ene wonne yo ya wo de te hei ene wonne ono so ka sa asem ne kyerɛw no bibia ma utrim sɛ me maame abrɛ me ho enti mintie de Peter ka no mammo maame amane ansa na mekɔ amakɔ bibia ma utrim sa ele kasa de jujo pri se finika se jujo pri kyerɛ sɛ kasa de achade wa mona mane ele wo ye boni aye obi ka sa kyerɛ wa obɛka de sɛ Peter yi wo man one namba kyerɛ oba wonyem onkwa yaresabia na onye aduro bia wa honhono o de ferienti untumi nko maame ho obi aba o maame amane ama maame aba abefawo hwe hospital bra maame bre ye na japade okoton ye de je wo nkwasi ho nyame I don't have time for a 10-step skincare routine, and this is my saving grace as a mom. It's a 2-in-1 serum formula. This is a power-packed formula that has everything your skin needs. We're talking visibly firmer skin, smoothing the wrinkles, boosting radiance, and refining the pores. I use it morning and night. It leaves my skin feeling so glowy. It's also perfect as a primer under my makeup. The Clarins Double Serum brings everything I need in just one step. I could not be more obsessed. Trust me, you're gonna love it. Uye bunya ye obi ka sa asem we kire wa ubesom say ele uyi o maame bunya ye obi ka sa asem we kire wa ubesom say ade obi ka sa asem we kire wa ubesom say sa tam no uyi maame no bunya ye obi ka sa asem we kire wa obesom say ajeso ni pabonini enti wo ne maame na ani ni ye sa time no se boy ne frɛ wa wo koi meboa na ye ntwida na pese boy ne san akotwie enti na ma wo koi bra wa mo maame na mane ye because unim se wo ka kire maame na maame be ka kire se menko boy ni ntwie na eye dono na wo dono no otumi twiw ye ana wo hwew ye na wo nka no kure bi nkyerɛ yen ɛno na hyew nkuran ma wo san akɔe ɛyɛ de he options miensa choose one men wo me kokɔ ɛyɛ de hia oga jam so be hwe me de obɛhwew na akɔe no wo hwew ɛyɛ de no san ne wo nyem de ɔtɔso mienu ye yabraguo abatan yabraguo hwe enei be matumi nya akukoduro didi oba maame ana ne papa atem be ma o eye de wo ba no be hwe ho
Sebe wo yetiwa what to abusua ase phone call keke na boy no sande gi wo free maame ne nsam na nko betumi anya akodu aka kire maame ne se me pa na mi ja wo ba ne ma wo se mi nya ne ma wa boy no wo se ana first no ye bi I say kai oboa wo shi gina ne so no shi gina so meboa eye dina after 1 year no me se wo frɛ we ma wo koi dia na hye wu nkran ma wo koi o ka se me sa membra na o be hwe me ne akola o be hwe o ne akora no aha afei o koi wa frɛ wo wako o koi kamunsam kyerɛ ye o ko second coming no kamunsam kyerɛ ye me ko on o ko rente dan na e ko tena e wo hwimhwidiem ho to aso ti o ko tena mun no ka che me se bie wa no e ko tena mun ana o se nya adwuma no no nso nya adwuma no emfa nko me ma me ho to aso ti o ko ye me te wonum nti de bi na o ye o ka che me se ane asetana na yet ndi se ayeden nti ada se odem kula na ekọ ne ma me ho for week bi ana month bi sabre na nkwada ne wo sensen na mba penye no 4 years na ketwa ne wo 2 years mfie miedu ni mfie 9 na ode wo mo kọ hen ne ma me ho to aso awo tepa kwa minsia to aso nti ya na ya kọ hwe o ma na se obemo ma ba Devi okọ ho ne ba sa na omo kwa yie bi na wakonyo ge bi a wawutu wo e wo kwa minti ho en omo ko baby obi young ge bi wi no omo ko ye to omo ko ye no ba sa na wakofa girl no nti no ba ka che me se mfa akula na enkoma na ma me kakala to do omo ko ye afi o kasano wa o kaso me nkohwe nkwala na kwala wose ha o mo hoye nti me de o me nkoho nso su onim ho do ntu me nko me so na o me wo keto an o ne me ko oda o kasa wo fra o ma me so aka je no o se anyo ma me o ne ma me na wo yi nti ma me nka nje ni bi a ye mi enu ne yesi ye everyone de ebu o kwa adwuma 5 cedi no de ato me ho o kwa adwuma 5 cedis wakọ nhoma sika for the whole day o be nwumra no nso 5 cedi bi won so ba osu niska ti saate ti na me ma me di phone di me na me friend me sister na me ka kire no no ze na me ti boy na me zo odengwala na ko minim o me enko won so nko so that am near sem back to ano at the hospital so one kan kire me da eno de ko fa nti me free the one no de ko fa again ne ba e dan na na nti wo free e na matete ni nti e ma wo free dan ni mu e ba ma o e ba o ma me ho nti wo ba ne o ma ne nka ho Ote wono asem na oka wo hi bi eye me pa sisei no ho wa ma me abregu abaya o mamienu 2 years any 4 years wo te wa wade ase a be ma na ni nyina ade o na be ma na ka kire o se me je nkwala no de o makọ me ma me ho e de ne ka wo ma wo opene so ana wo te ase kire se me no mienu na tie adenti na apesa wo gye ye ma e de kọ o ma me nchen we kurase de ne ma wo pene so na me yare ndi me ka chan se me yare no se ne omo nkwa ne ma me wo kakla me ya na wakofa wo ma na o yare a se wo ma me wo aputuo gya ya na tepa kwa minti tepa kwa minti ni aputuo gya he fa na nkekwa wa so ma ne ma me na wo nkula nto ma me mfa no ne ma me na wo nkwala no enti wo free dan ni mu no e na okofa girl na wa wo mamienu no e de ne ba e dan ni mu isa watete wa ma wo ko ma me ho
ti wakofa ne mpena foforo no ene de na ba girl ne nso ba no ode ne mani mienu nyina baabi girl ne wan fa ne mani e chire no ode o mienu ba e ba ho enti saa tam na wo te ye no ede na wo nso ye ye wo te se wo free ho no wakofa ne mpena de na ba o ye saa tam na me ne ma ebi wo ho no enti me ko ho me ko ho no ka che me se ane edan no won okoka kire ifira ne se onim me baby anti dan no onje ne ban na otu afri ho on han bi nti ohu me dan ma won pa mu me mfrem onim baby abi enti ukofa odoma no me ne man de ukoyi tu go abonte saa tam no wo kɔ no no ayi wadwen se nka wo kɔ san na kwa akɔtena ana nka wo kɔ akɔfa odoma sama me te san nem amekɔ wo te so akɔfa ge na ba ho no broken heart ba wo so meboa mame enya oba na wini ba oba ho a pam no we are wini we offended am fa ho sabe ye wo wifuo binom a o ma dwen mu da ho enya mo masem na meken ene ye wo wifuo binom a wo ma dwen mu na ho sabe nsam fum akaka binsam nkwasi akeka atrutura sam sankof na asem na meka sa wifuo no ebi ba oba ho a fa badwane o fa ni dwane wei wote sa boy na san akwa akofo oba afoforo na abade mo no na ni ho hanjo obi je ne be ma wi ni bibi e di asembebre no enti uko hu sa ga ne nso wo ho Otec sa me eba o ne so ma ne afiri ho no mo o ma ne lie frim enu frim okay enti uko no san pamo wa mo amadan ni mo ma me firi dan o pamo me firi na okoka che firi anese dan no won ha bi nti me ba ho mpam se ye wote ha dien pa ne wadi hiade Elena de kan wadi hiade pa fa kire me wote he dien pa ni hian acho men anse kwa me friend na ka chene se de se mama na wable nti on kwa han dan mama na me ne nkola na ngote no mpa adwuma mama o ka cha me se yo wate e ma na anse kwa me friend mama ena o ka cha me se ane me ngo pe bi na me bi surprise me kan jire se ne no de beba de minim before the matter blacklist wo friend na or the what to blacklist na what to say yes wo kɔ asɔre bi asa asɔre ne yese wo mo nkyerɛ sɛ ewiase be say enti o wa menhwɛ aha me mbusa wa asɔre di asɔre ne mfa me ho nya asɔre ne nti na wa ha enti fa asɔre ne to nkyɛn me na me busa wo sɛ what to say yes wo akɔsum bi mu a o mo si wiase be say wiase na e be say ne nti o wa nhwɛ oba me ana o ka kyerɛ me wo no o ka kyerɛ o ka ne sai na kyerɛ me ko o ko jenkura ne sika na o se no aka 4 years time 2028 ewi ase ba na ewi nti o de akola ko school kura hu nya nti ono de school ne de na adwen ni so de nkola anu be ko school o ma ne ti ase se o ma me na ehwe nkwala no wono onim oyawe enti o ma uska se fama nkwala na di be ese ni o ma uska be ya beba on the offer ni be a se nkwala na me fo mo mble no no won hwe wo na ade okay atie for ni adofo Asem mabedwafo wa ha eden pa Yehowa ne yehwefo ono anso na boa yen amoaye ne a eden shanenso sawie ye kan ebenage ebafo de fie som tre no eye enromiensa
Ebenage heba for ne diaba. Eye hepa plus pavi plasmos. Na se nromi ensen se unya bi na se ono nomo a ebeboa wo ama onipadua no ahoden no aba. Ye kan sebe sa ahoden ni ho a nipadua no ahoto ni ho. Enti onipa da sanie eya pe aduru a obenomo a ebeboa wo nipadua no ama nipadua no agina brane. Se aduro no ene hepa plus pavi plasmos. Se nromi ensen se wunya bi a onuanda sani emfa nya akwadro. Enromi ensen nyina ye woni nyina bia nsuo. Mi ensen nyina ye wo bia nso topa ye. Se wunya bi na sa ononom a eboa nipadua ne papa. Mo asroku yade de mo atofom. Esichire yade tete mo emojabro so ha mo atenka ateko mo aye mrempem infection se ha mo. Se wo dwene nipadua na ho den ho a saa ne omani nyina na ebekọ ama wonso wanya unipadua. Enti me kasa enawie ne makamfo hepa plus pavi plasmos e de amawo. Se wo nom saa duro we ya eno na wo de dwene nipadua na ho den ho. E ma general well-being no agina yie. Se yade bi wo ho a obedwane. Se yade na fe no obeba ontumi mmabio enam saa duro yinti. Na wo hwe ba bi eton ro Ghana ha bia no uwura mu a ubenya bi. Your number is 0542 77 8572 and 059 13 67 898. Unya first meipe. Dr. Ebenezer Ajimai Bejeso. Ono be kasa no obeboa wo pa ama enepa enso atumi akoso de amawo. Na we traditional Dr. Dawood. Ono ne panyinipa wada Dawood Aba Hospital ano anuanom se wo ba ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni wo mu no saa dan no amu na se ye yi amene wo ka sei Dr. Dawood odi ne dwuma free papa no wa bin oduma nkoma de ne ye adwuma owaduro se wo ye obi a stroke yade de wato fomo a ordinaduro be kan onipa da sani ubenyu ahoto no asan asore wo ye obi a wo pa wo wachini wunya bi woni papa ne mompu ne mpu onye nhwehwemu huna de kode akofa saa ha no aba no wonfa na duru nkan be ma se ye ya ye kasa wo be ma da fom bem wo ye ne hwienye yie wabre o onuada sani brana papa ne nhwehwem onfa na duru nkan akoma brefo da so ye adwuma no pompi moja yinku ade esesa wo be ma no enti ni moja afam na tumi ye adwuma wate oba fa brodo tete koko eka ne ho a na fie jadum woni ahoto obi aye mrepa wo mpam 2 minutes no obo ni nyina Dr. Dawood papa ne wo ho aduro tata be ma ya ka kire se wo hunsuo ntumi nyemba ebi ameka se wo de no nkwamo ani nyina ati atete ebi a wo hu se wo ho esane nenso hwe ma ni nyina no papa no be ye waduro se diabetes esichire yade ana mojabroso enam yade bi no akote ana odwonso semu prostate no wanya hawo mu a ejeso krapa is the location. Dawood Herbal Hospital papa no obeboa wo ne number friend say ya 0244 88 6437 and 020 168 1717. First ahuma we say ya na woni traditional Dr. Dawood Monkobo na dia wonti ase bia na wie nso bechirim na ode amawo awie ise cheduma se rural bank plc se wo ba Asante mu enya asem ketua o sika kura bia fi apem hankura dua wotwe 1980 ene baaye enti obaaye emfinhie dua na enum nie ya wo branches nwotwe mobilization centers miensa and still counting se wo ba se cheduma se a ye beidwa no wo ba adwira ye be GPLTU for dano se wo be kumase akwabere East Kenya ase a kwabere Kenya ase abrosan ase hwa station hwa na ye wo ye ben M school no wo kwa anwonaga ye wo jenedwom ho wo ba aboabo a ye wo post office nachi asonwase kwan yi so wo ba tafo a ye ben club 600 anamo federal school no wo ba aduma ye wo boss FM achi ho
Moizongo your second station mobilization centers no baako wa Nyinasu in the Aduase Chedumase municipal baako wa Chechewre in the Afija Kwabre North baako wa Edidwan in the Kwabre Mampon municipal na wutiemi a wutiemi emfinhie aduanan no mu ase Chedumase baaye wate won asem Dabi kyerɛ sɛ sika korabea ye sika korabea odi no korɛ de ma woni ye ne wondi dwa bebie ordinary current account wa ha corporate current account and no COT savings account bosome so a nsi ho kra mfaso ba betoso susu account me bada achi account no tonkakra fagu bani tri so ebeboa fixed deposit interest rate ni very competitive and ye money transfers ahodo wate entibra ena oni edi dwa ye ma obesia e ma de trewadwumam de opesa ode ye ma de ye ma akuafo besia ye ma akuo besia ye ma susu besia overdraft commercial SME ni commercial loans ni nyina no ye ma bi ye ma ayie nso besia ho akyerewa ye beso mu amo aye ode hye na yie wate ye number nie unti bibi ase afre ye 050 168 2737 and 050-161-7924. Unya fresa kuma we ya. Chedumase Rural Bank PLC. Ya beje so. Ya no be kasa. Na de wonti ase bia nso no. Ya bechiri mu ama wo. Oni adofo ya wutie me. Mu afidie ne na ha. Mi twa me ho aba. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na se kura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada we in fear do you come. Our pharmacist in her basho. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. Dia me dia sie wo ane sɛ makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atume se sabro so ama me. Na akoso ya wonim se ema ani mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say kwaye mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu enkran wani
Ghana Telecom University no your opposite Kumase Woben Sofo line alignment Ena Tema Ubenya Biato Evergreen Supermarket Fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mu kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa ka me kire wo na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Dabia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Eja Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koho sisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adifawre ni from hadie wonkwa na woni ma depa no pia unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni how adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mwatira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofa na se bre kwesi sika wode money fra broche nyina wode fa seche dumasi rural bank e ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wamo nkwaba mu wamo anya branches mako enwotwe ena wamanya eye 3 mobilization centers ensoso aka ehon Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamodi mu akotene eye na wamunwuma pa wamo eye no ebi enie wamugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sachadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetre Jumu, na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nina. Commercial
commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Wamama smart loans. Nano dia yedeba abaya juma yefua wamuji wamakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni aji wamushishe no pa. Neme uwo mwechi ya kwanwe. Wamu headquarters no was Seche Dumasi. Wamu ben Edjano. Edjansu wamu wa main station. Wamu ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya se wamu ni Methodist Asafono ena Edinsheni mu. Angulaga Onion Market no wamu ben no pepe. Abu wamu wa aswansi kwa nusuwa. Post office no echipe. Tafo wamu wa Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Wamu wa Bompata. Wamu ben Boss FM ewo Edum Kumasi. Enyinasu wamu ni Nursing Training College no ena Edi Enshe enimu. Asante Mampon Municipal Edijai wamu ben Health Center no. Chechire afija kwa abre wamu ben Police Station no. Enu ntisa ya frefra 050-1682737 ana 050-1617924. Seche Dumasi Rural Bank PLC. The bank with the vision. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Bojie Mo Manuaya, Bigo Nami Fili, Cola Nana cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel it by Bigo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Take a sip and feel it by Bigo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Asante. Okay. Out of 4, yada mwasi bru, ya koya, ya saba. Ahaya 102.9, Otec, ASEMBEBADABI jumedi no, ena wasuguswa. Ena wiye uti, ena wiye oheyen live. Ena wiye Abigail nako, wasana na ya Krobea Asante, always nyankopon kam hono omoamo ewo manamu ntuo nyinaamu yadase Ellen owo Atlanta osi akra ya Krobea Asante ka ho eburu nyankopon hyiramo ene modwuma pa yenso yadase Queen Rocklin osi akra ya Krobea Asante ne enkran Dome Royal Faith Ministry Church ena mewa mehwemo yate eburu nyankopon hyirawo Richard Obimpoku en wasi akra den minie sa wo ba se wase sentawizes ha ena wi anya asem ketwa yenso ya boade mu apa nana yetiew ena yesan so ehwew mate yenso ya damwase awiei maami afie nyameche one ne ba Elenade ene wo yenim ha asemu esie asemu ato akwadai ena ne maame ene ne mienu ewo yenim ha maame ye kan ye ke yo ho obi tinchan ya na se mu obebusa ne se ene pa pote ne kan wunti a oba no second coming oba ya woje no okọ wa nkrawo ofa ne ba na be ma na frɛ no atete ya be ma nde fam wa amfa ho ene ofa ne ba koi wa amfrɛ wa nka hwe ankyerɛ wa kwa san akonyem wa san wo ba kwa ka ho na afi na akɔnani a ɔsan ba oba ide ntina ma wo sa agye no Beba cho di enti ama na ba sa ne di no kwasem na hokora me ye bibi kakra kire no me ye madwene se ka me kora me nso mu na me hwe se de na nkwala ne si gu ho na me kohunu wo mo na se ma mfa nkwala na nka sa abere me nyini se sa wokɔhwe de ma ya ne menu aya nka wo mo nte ase ko mu mienu nyina be wu wo boy na ma me nsem san se ba bia me kohunu wo mo se na nkwala ne wo no eno na me de mani me pagya mani hwe nya me se ma nso nkwala ne mu a nkwala no ebe wu afiri ho oba taya sem enu nti ena ma me de yes ade good Dr. Mankwa akwa bebru akwa yaja na umpum te say otwedi ampo nyankopon adaroma nanum tumi nti oba ade na adom ho ye pa sure enen so ode adom yen nokwasem odom yen say a emunsem na dɔɔso nokwasem ebi ye yade sebe obi tumi tina ne to so kase manante abre enti se
mesika hye say the ewuo ba be fa me kora e me fa me metis obi ka saa ya na me yora ho kire se sebe batakari adosumti amaye hunu papa no ena wie waba na wode ye wo natural no de wo mfani agro adanse ya manfu odi e fa ho nsososo wada mebru ena ye duade ye ne wahia CMBB akra wode me do asbi masade otifo no ahwefo nyina ase good mefa akwanya we nso na ma adankrofo mada nipaku bi ase fiara na yedi mo fa na otweda opankro no okay na I am free nkunya wona mo fa no kwata bo ne bra no ejase hene kra wo ho okay ba nkunya fo no be ya ade ma na ye fe akra nipa ya ade osai sure to le menam kasa fidi so na magina mabusu apanyina nam na madam nkunya fo no mbae ni nyina asese otwudi ampo nyankopon hiro mu amen de o mbahwere wo mo fa ni nti ni donti on be na wura nyankopon hiro mu na mu na wodi anya hwe okona abusua tepa okona abusua na Dr. Mankwa megina mu na mu da wo mase mini so mbae na bebrebe ni minti no say we ma boy dem the other answer Otec de say nipa esitie no to mbete se mbete kasamfrom say ye de o mase twudi amponyankopon hira wo mu no mo ahoden ne nkwatenten na yire ni dunso masa abeboae e wa urade dem nti amen akrama transi na wie ye transi a na ye ni wo mu a wo mo chimato wo mu haw amane e na anya because obi say ade amabre wo mefa me o mefa me nko nanso uton ya dia na anya anu oduru nse wie ebia na obi de na fidi ato Otec 102.9 Dr. Mankwa already fear ba center panyina me da no na me no madi ahia ntu tia tie ne number no fa na betoda na ebia na wuchi ni peme nso na wunyame ba wunya number no so nsa akra me trase bia obi wo fa number no no o ma bo obi hu dodo na de ama no obi mu ba ho so ametimanim hwe mu ye pa asafo no metimanim hwe mu ye mu discount wo enti atrase ye na ye duada ye trase si amede number no betudwa na wo mu tie ni ahwefo no so mu hwe TV no no mafa number no ye 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akra ready for ba Asante ni ba bia okunu no mbosi red park good mesi so foka no kumase kayetia wo so gbesi atwuma kwa homa ula bank nanim usi ade cross kwa no o cross apraja fo bi gina ho busa so pebosi taxi station odo ko enka hwe no ansa me kwa urade fie o meka se ho na yare sawo dollars ndo baba asumdue kwa so sure ena wiawo a wutie me se yade bia mo abla kwa komato yam urade nyankopon de so fa de apro de atete no aye ni ye ko ka John 10 so reform ma iso be wia no okunu asai by Christo de oba so fa de apro de atete de asai no aye ni ye entina wutie me so fi so yade akura nkrobia tewaso ne tie o ya de mamoni dia nkasa bia meni anu oduru ko enu na buru be 2000 wow ya de ben akura me kasa me ubi di efo won say kokoko ne ofo ba ni nyina ne se woni ma yesa be sepa no ko nyina ha ba no ya tase ni nyansafo kokoko efo so bi ko ho abeka se kokoko ba bia ne nye kokoko obanum kokoko aduru science bo bi di bi ba me wo me hwe na me so yefo me kire na de kakra be no ba so aduru di anu odin dodo said you do na si ate ade na furu ene nwanwa wow me kire no kra onye se bia me ma na duro me kire no said you ka se obo mu ba ye ho a awurade fie de oba onyina obi oba obi ache bia no anya hwi nodu anya kra ba aduonu bi de obenya de agu ni trim ye se aduonu so wate ma ni mfiri ni trim o ye kire no ye tibini ade akira na ye so nsa na yakwache se duro kwa yusu ko da bia me ka tum so oba ho ade me de be ma kra mo ani emu ani nkon ka sister de me kire wo no ko na tumi ni be kire se me mfama na akoyen so ahobeto akra ba na ni age sana da bia ye no ye de Isaiah de nyina no skan kra de ane mpese obi kanfo so oduru obosu na tie kudu ene ye hwehwe awia wa wutie mitie ne tie ne ye da bia mesi tire de ase kokrumutie wuntimi nsa ahomopo mane nye ye because wuti bati wuntimi ntrase ba na abete obetrase enti wuti de da bia na mba mdi ka aka ho asem eno boy bi bagie aduro mo be 2 weeks ni ma meti wo so ma ya na no frame was we de no kwasem wo so ka no kura kire me
isi ni maame da woda won prim biem na emu maduro ba ko de anka twade fra na wose wo so a na mse kuro ni ngui won so memudwo no mudwo na won te ya oni biem wo tie mi na wie na wo ti ade koranko me pe koranko da bia me ya me kase koranko yese bia ye kase bia ye ju obi ska di yenim yesi do onim tuni ade ngina promo ano ntime ka na me ka na yeze twono na me gina no minim ba bi minim abo akoro fa ho ntina me gina ofidie na masum nkwa masum tu tie mi a so so wo ti ade koranko me ka sisi obi wose ni ti no ni fa ne dwane kinkim obi won so wose ni ti ni mo ndududu obi wose mi ti hihye me doctor obi wose ase emo bi ni na mitiri mu obi so se mitina se bibi pimpim mu o hwefo ma no mani so nyina wo me ti yade na kofa aniyade abre me mani prunsu mani ase twa nkyene mani so wo me hwe light ase rombo bi ato ho obu won so ane de na aye koko ne woni trim koko fifi wo pie bebesu ani so yese ete ndi wo koko bia besu ani so adane tebia de brawari fie ba center awie me kasa kire wo mom wo ha ne amane me nka nkire obi ono yade wa yare da adame se akra misisi koye me ya wo ketia na musese titi yade ya se yade anya wa obi kan yade aso ka so ha no nkwa na ode o ya ahodo nya ahodo ni nipa ne ye onyare da enti wutie na se ti yade na yew wuti na ye o ya saa ma ese nka aba wanum wuntimi me nipa de tum ni kabla wadi fie ba center da bia me se saa enka ni nipa bia wu kwa no aduro ma no oboa enko ade ni wo trim e kuro na aba trim o kasa ne pampa na eba wodi oba awurade fie ba center be mo waduro wodi aduro de be man de be kye so kokoye no se tumi ta kya me kye so kwa akoya akwankyire okura sa na adon sa so aduro no ende sa na ye adwuma ho because ni padua ye honhom ntimi nkasa nyi honhom mfrim enti ye ho ye heba and spiritual center no enti wo tie na se tiade bi akofo wasonso abobo antire na ya na abeso no kon ni tini eba ya bo sna no kon so ye na ya obu osna masum so ye obu oti dede wo teme wi dede wo nasum bibi kasa wo nasum obu won so abo sna so ye ne kyen wo mom te kasa ndia na ndia ndia ya hombone lai e wo makwankyere wo ne no ma de mom obu won sna so na asa ketechire bi hyem na ketechire ni su na ye kyen sa nkrofo no de teme wi tumni kabla awurade fie ba center kira ye brada ye trase wo mfam ho namfam cancer ni ye free uba machine bi ade be obi ayi free na emom no de yesi ya hwa ma ho atode a na obi bu sam doctor na no ne boy na me say ade pa bia ne boarding ma men kan kire ko pala kra no abuluchire para ne boarding sini de ton 11 siri 22 siri no e 50 siri na ade ewum tuba ready fie ba center abegadu papa ye nsuro sika akra sika na e bi pipa bi no matwa no ma print so endi se ba se odi na se okasa wu ni a mi won ma bo sika badie nu ani asabia buru wo so wo yedimifo e na amadie na akotam se okodi asa ne so asabia buru anu so yedimifo because ebi ni se obi fa abroad da obi o se be yi mu yi ama 40 million wo so oni sika wo kwa akoton no ma ba ko twa na hwa ma na wu omko bu ni da ni sika da oburu 50 million so enti sika ne badie wani se owu yan sabia o se mi ka so wagimi no e badie nu wadi ema die nkodi enti wo tiemre so yade akwa nko bi yade anu ode amefa musa me se obu okidi yade akwa na me na asa hu doctor na ujiska kese ya no mfuse duro na yeye no sabi nyesika na yade po ba sika na yade kope na yade aba ba ya duro no enti wo sika ho so na so owu a sabi wo ya wa wasem wo ba mo ada bia me se wa ba nku wo kana de dem wa na aye de wo godi wo so na asem ne da me se na me so na ho dodo wo enti wo tiemi na wie tie ne yese wo yade bi ti se ti yade a ye ka ho asem obu wo se ase de aba bi bo mitrima wo de tumni kabla ready fie ba center bagie duro nwa so na duro na no odin no bagie bi na so di adanse se de amanfo di adanse no akranya no nko ane yesa no wo nye ti yade nko wo tiem se sia na se wo ne wo se wo nipa yam Krobea to yam a tumni kabla ready fie ba center bagie wo se duro ni bi air condition ho bagie bi na nom na ahonto na akra na me ka se koko no ye ntwa so once a man for kokobu de ese o ma start de ba adanse ba na no odin utiem na tienie obu o se me ko ba bi so na se me ko private na me kokobu na yi aba eyi ba wi a wo se ba wi no nko kan ko hye no kura ya asem obobutu wa pna sana edwuna kokoko ntwitwa ho sa epie ba na papa na muje ba wo wi asese dwuna asa na wasa kan ede akoshe utiem na sa ya de ni wo so a o kina tumika bla ready fie ba center brabaji aduru koko ba koko no we na pio no so wo kwan ya faso ye na duro ho ene ye wodi esisi nipa ho so ho duro ho ene obu o se koko no ntimi kwa private moja nko a ba ready fie ba center da bia me ka me se no ye de more na ye no ene ye ho duro e more ya ye die ya na de be na de be fra duro na be fra na me de ye hyem butuma men kama wonte ba ba ye de ma na anya num se kima
ko moja na wo kono obitimi for doctor menum ye 3 days ni kura no me ko private me hu bi 3 days po na aduna start ye adwuma me nkasa maduro ye 3 days me nhyɛ brand maduro so me kasa me so obi wo ha wo no ma entuba me kasa wo ba no maduro 3 days because me nsa yade se bi urade na nsa yade na maye dem age hu sika di ena ye yade ni wo de ne bra so na ye de wo entu tie me wie so koko bi ayew ena akwa koko na sa of fistola ho wono so obesiwa ono ya ne abona se ba no bonse ho ana apai ena obi wo pai sa na ne bo afu yesi ni koko apai o kasa no ko ntijai kura mi eja mi ntijai koko na pai wo sa ya de NBA free store akọ hospital na aka kire wa bra ready fear bar center e operation Krobea saba me nka huru wo mom de ba na ka ho asem mi se bi nya me wo mom anu asem no ena ye gina so di adanse o ndi se bia ye wa de tumnika bra ready fear bar center ena koko no so ya kasa free store ba akọ so won so be su tu apai a bonse ho na animu akata na apai wana mo se ono penam na mo empanifo fra na abo bo so na ho no mimkom se bia bo sa na se unya no adura Brabra Fie Bar Center okay. Se 1975 aba o madu en ko 1984 abaje adum de ko entu de braya de na bo betumi ajambe unkwa na nyina betumi no atra se nya aduro na yeba na no de ayo operation kura na be sa aba entu te na sa abo bia bo na wi atum ni Brabra Fie Bar Center ne amu aduro misi ani ba bia okron no bosie Red Park me number na tu dwa me so ya frɛ me number na 0241 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 33 akwa kasa wi wa wutie mitie ni ekoburu nyamo ya de bia me se me nkasa enyi won se mu mfrim akwa samna won waso bi obu wona ma bo so tidede wona som aso bi kasa no oda no oso da no obi da obu obon se oda utimi yire ni atutunu botom atunu botom se ni pakron bo se betimi ehia ne sa onya sika bia na sa nkrofo no ba hu ma kronfo wo so na se obu a spiritual manage bi so tatawa ya yen samna ni bi wo opede yem pusa na fadware e be pusa bia ma odi adware opede yem fa no anam ne di e be no bia ma odi me na obi ba won se na ne buse ya ne ya sa wakọ nkrofo bi ho a me hwe ndi na me so de ba yetumi na yo me ye kosua bi no a ba ye aduma odi wi o se doctor menti ade ni bi ye ka ne se amon kasa bi a me tra radio so na aka o empanifo so pinche nso na ate se koto ye dai e bowa na apusu nu na ate ne kanka e try brada ye trase odo wo hawa amani bi afabla Brabra Fie Bar Center waji shop ne so person koto ade wo mfofo person obi shop abra ye mo akwanche akwan ye free nyankopɔ akwan ne kokoye koye na sika bia o sika me si edua bra ne enua o sika ma na fa ye adwuma enti wo tie me na wiye ya wo prostate cancer abra wo stroke abra diabetes abra pressure abra se me kaso obi asoma aba den de o hia hira o de tumika Brabra Fie Bar Center ye ntu ase ma ho na ho nto me the number na isa atudwa number na 0241 09 39 15 0241 09 39 and 0549 20 66 Brabra Fie Bar Center na ayaresa wo e giant transekese bra cancer oba ya nyu bibia de bra na mo oba abo ahun se bia de doctor mekire wo no so betumi anya sika na ade aye sika na de ya ade nyina ma ne wieye bra ma moya de so ankase meni anu aduru heni afo nyina muntumi kamera magie aduru eno a me kosem ko fa aduru ba me ba nyina eno anu osisi wo e cha bia wo office ogie aduru Brabra Fie Bar Center bra na beje buru e wa Awurade di mu nti amen adofo Brabra Fie Bar Center Dr. Amankwa na da no oba Kumase hakronum bosie Red Park a ho na Brabra Fie Bar Center wo sa abre yi a doctor sorry diaka yesa wo befre no ade biara a opese obisa no de opese wote no obechirim na ode amount 024109 3915 and 0549206633 unya fresa akoma we ya Dr. Amankwa beje so one obekasa na de wonti asie bia no ena wiei obechirichirim na ode amount ena wiei udide bafo akwasi chei
Oko Mommy's Down Educational Center. And ne bafwa kwasi chei wenya afeko edi aka onfie ho. Akwadai ene ye wawodai ye mpai bone se Awurade Nyankopɔn botaye a wode bɔ wo ba ate asefo asase so ne papa mu no omani munkam mfa wo so oma wo nkwa husan bafo na wontutu wanamo emfansie ene o papa emos chei evil ya wo tekefem ha ode wabusua nyina se wo fa kwanya iso ema happy birthday. God bless you bafo Yankopɔn shao. Afei obidum bie nana pia ene udin oyepa ene Promise TV ena oye wadwuma ene obidum bie wanya afeko ede aka wonfie ho na wunua Madam Judith ye owobuadi ose ene ye wawodai osire nhyira enkwa husan ene nhumumu ede mawo happy birthday. Arafoni adehye enkoba ayedie maami afie nyame che one ne ba Elena de ene de krachi bia ye fani Peter Mponsa aba yanim ha owo hwimhwidiem sebe odada ubi ba nyem no first wine ne maame nkobo ho ka na wonsan dada no second wine ntwene nko third wine wan fa awura no anye oba wafa na bono na wo ene na wo mienu o wadogo no sese wakwa akọware oba emamunum eni kura no enkoba we ba yanim saa no engine room jataba ono nso frɛ krach no ye Peter Mponsa no obusan se owura asem sei ena maame ne ba e de aba betu yanim die na awoka ho eni ade wo mu na no se de awoka no na kure na ba mena katana ne ma na kwa dia o ye na oba me no wawo me na msumu ne seye oba me no wawo uhiska ne ade osulebe de ma ono oba no obi ga bia na ono no kompreni kwaya oba de ede ne fa so enfi enti okan sem na aya na asaya mebo e ma eduru be edu ko do ka chense oke mi fe de ya asa yiti kan won sem ni ade na enen ke be ya to ka chense me too ba enen ke be ya ka ban kura no mra no ho uti ya wo ma na nko ma ba ho eno no be kan no ankwa nkosi wa anyantu endu anyantu ndi ameso meti ase enti pe do ba be no ma ba chi ame se oke se sama ke dia me hu ne se na na ekubeki oba kebeki aya na bilebia se nkura makwaya aya na oba no ma nkura no ko papa no me pa cho gwa ane se sa na ke dia adenti na se school for makwai bia o ma nkura no ma mo na se bi ni bi school o ma sa ba back ana se nye ne sa akura na nkura ko school ko na fiada ko fiada ya omo ya ade be che kwesi me benda omo ko school no enka ma nkura no mra no e ura de pera se me juada na oba sa ba on back no da maka se bi chi na na no for waje ma me ani so for waje ma me dia ada se eja me ma o me no awu kwala do ma ba na nkura wo na ambili bia me kete se man nkura na ma mo no ma o ma nkura na ma mo no ma die ene ni se nkura na ye media ngo se ye media nka sa se ni sia maka nka won twuma no ngo fo me se e bi ntra o ma nkura na ma me nte enti na nsa na me diska ha se nte je se me hu se wa ma nkura na ye aba me ho ansa na me so no me kra aba me se ni se wo de o ma nkura na ba me ho enti ni ye se no ska ene ni na kwa so no na zo mo ma no ro ma dia ene en tremi mi chame ya u ko se dia ebe esiri mo e tira o fele ni sa re te se dia o kana be ate ne ma me no ne wo me fele no ene ne nkomo no se ne nkomo ana ye ne no ba no mu ana ye fele ye ho di ye ho nkomo abele bia e mo mere to blada ba ko ne mo fele no mi chense sin ne tie na so tumi ti sana na mo we se bia me ni problem ana se ni me bia meke na we den ka se no kwa po ye school se o
no from Kakwa Muku with your team. Now, the Queen of same or damn, no about the young dance here. When you be a dance, you could say the buyer of the same. Would you tell about the Gaben and a banner for car, Abba no move, yeah, draw the pass, I don't know, minister. But today in Tina, I said, the man, I believe they say, Asem, so damn me, oh, that's on the band one, but you can't be out, Felania. I'm a man of the family, my son, what today, the Abbess, many enemies, Yame, the king is on, the Said the baby in the I don't wait, I don't wait in an animal to say I believe and a day and it or double by me in the end. And will be a no more permanent one as will be an ornament of the woman baby as I say, when you and say, Madame, was in India. Oh, when I'm quite so, yet can only say quite for quite be so. Say, no boy. I'm crying with it. Oh, I believe maybe a cow and a honey of a party until you do bear the quail, many figure quail, all my bit naba, no more, or my bit naba, no more. I was all fat aqua, you not those here can have for them at the hour. Now, President Cassan and Joe. On my first school, Crashia da Crampono. Says 2 days, it just 2 days, it tell. Oh, the phone can cut them say, oh, my, or bow for the young hell, man, I'm about the young man. Now, what the Oko want to be a for now? What them grand of Bema for Honamara? A great chatua, Uma Kalaniska, a baby. And maybe men to me, Cassette and Net, and I'm Mela, and I say, no, and I say, beyond the pan, I say, in minute. And the name to me today. Ache. Men can say, okay. What they are company for be any? I'm a friend. What they are telling me, and I'm a pampu any. I'm a friend. As me who dana. Now, a village, and a little flame. I'm a military saccasai. I'm a little saccarias or the Kabia, I'm so much young in say. On all our prana to one alone and Yakora. And I be or no more to one a more mamma follow. Emma. And yet, Abia, 20 billion, that's why I'm saying, Abia, do you want to say, also, they two be able to be a quite saying, I'm then on fast one. What you need to say, I'm on with Mania saying, and so on. Then to one with me and Casa. I'm on a chair such as a minute, my making in our party, every moment in Yakura, no, and I'm saying, because only a woman will be a Yakura. So what for Bema Holland? Let's say, I say, oh, my car, and only different that, and no Baba being a 1 point. But who won't mean Queen Panaho? Not a baby, I would in a baby, not be a baby of Aquabra, and yet according to Iowa. One will have a not a Bilibiana or be to also when you're sad and a beer. Now I hope I say what I'm for quite bears. Oh, Janny, but I say, meaning the old penny say, what do they have? Now they're quite to you, no, they're not quite to you, and the man catch and say, meaning I saw no other than I gave my or my mere Baba be cementing a minimum being a company and my wallet. But the woman back as a young we are not about the far. I'm a Yemen, I'm a castle when you, and I'm coming in the castle when you, and I'm out of my dear manana, who be just I insinuate. What does open? Oh, meaning I see, a trim. To see a trim. Oh, no, and no one pet, but I put on only in any of the city, and your mamma, or mamma, or no, just one, and a baby, the near man, I don't know. A quite bear so now fast to see Ellen. Maybe I'm a tenor. If I choose you, I was a bush of for the beast. And I buy the land to honor my baby to see you. Empty the honor or and I'm say, when you have Baba, no one never Baba honor or not, or no, so may Madame for Baba know. When you honor so Baba honor man as a cocoa, I say, you know, that when you know and then Baba honor more than Madame for, and one of Madame for no honor. Or no more come with the cocoa, so an answer. Men can say that the member me an idiot. Yeah, you see, to an more as I could be beside it.
say back on and I'm on a no so be on the junior will be on the senior will be on pedia. And then I say come Asem. You know to an more the fact I say I believe you need a mobile home and the becker. So I quite no so. Oba penny no won't feel say. Okay, but 11 years to 11 years. And I get one name. But I also 8 years to okay. Me nim se be won ya akwala. So accommodate wa pe ho kwan abefa so a sa akom ne be free ho. Akwala no onye adwuma. Ya wo moja ona de on ma ba wias. When first come mama me be den ge nso nye adwuma be den na wo ma no. Etimi adi baby a wo pe o menya adwene adi mpu anya ho den. Me ni na na me ka se. Me no and never be and I'm a plan of my deal. Every minute do crampo, or if you many say a baby, a woman, a nation. So that's it. Yeah. I'm a nation. If you like crampo, one me be in common watches and a baby, a woman, no, soon if you are a casa. Not in more duma. That's when I then I'm coming to send me upon your own force, so they are Diana. And then Cahorsman, you know, when they had the Baba Yam say, I will not speak to my denno. I don't know. I'm crown with Yaga. I'm not. She come from the American grandpa, and I come from the man in Tim. And Quadano, I am Quada, what do I obey me? And what will you say? I dare Chibian, I think who can afford so maybe be any idea. I'm a baby, and woman can obey me. No, if I will call Bill within another best. It is I believe the woman could have been me. Woman who could have. And I say, dear, young son, one, and I say, the tap one after what happened of Sappans with Dabi, a young Crani, a door mother. Quiet the first one amongst many budget. It really or no man about a catch them say. I dare not name my and Crani a day, Emma Minsen and Cassa. Ya say school or my baba can was school boy in Calum for Mukongo. You know, swing in an anchor or a man a banner, a saba back. A sade on it and query in a saba back. I'm a man or yeah, the man who three my damn guys there. And the banner casa is catching and say now, mammy a day. Eka. Now, maybe I say, I don't know, but I am my lady, but say one casa walk out one baby dear. I remember I'm fine with you. And no one of them a video mukuru cry. Say, or no, maybe an uncle, I don't know. With you for Sapa and a swat. Ah, I'll say, come a man, Canada, when Tiana, come up on my door, man, as you see. There's a quite enough for no what a woman for swat. But who can be the old for them? It is fast acquirements of fast acquirements. Let's see, so fast acquirements and not the chain. Maybe woman down, then you go and say, so when I buy them, me, I have them. But I'm more soon to 1 2 hours to there be the woman seeing him. Sana get back, there could be on us, no back. I feel it be there or no, you catch him say, I found another banana, I know papa. I'm saying, you're man to swim to because we did the area, the man to swim to and if I quite say so, I believe I'm swimming, Krana, what's a daddy? The two here be the hour for me. Hey, a dear for a bit upon son, one who knew, none was in me. Ha! Wabra, cratchy way, nimbabia, ne matie. The owa dream. Ah, wotie ontu Peter Mponsafo the owa dream because the awo kan ye sebe maame oba no ada wo de ne for so asa wo de ne be shi Peter Mponsa no de be she de kon ana oh eja the o kan wi hu anu say asema wo kan Peter no so what me nka de a ono ano Uyu anu say ye wo kan say Peter asema wo kan na adwene na ode ka ana sa me na me kan o be say wo de be ko she de kon ana na me kura wona na wo ba ko ade na me penyina ni obia ya me dansefo masonfo nyina ya me dansefo meje akura na ye kire se nka me be wan san ko school Peter
me jene ya chire sakwala yinko school e da na mde na mo awale akwa no nya 15 onu ma me di nkoma mo awale na boy no ni di nkoma na wo keka nsem de kire boy no sa na oye do ma ye me no o bebu sa me sa na oye ani ana Dabi sa na oye first na me esa kwa donto onu ma me di nkomo no na ne boy ne kasa na wo san keka wo ma me nsem no sa de kire boy no wo mpesa boy nani be ebe so ma me on wo ka kire boy ne se o de ne ma ne beba ene e chese wo nso ba betena obi boy no wo da so pe na na anya me na me kansa na ho ne kansa wo da so pe krache no ba cho de mo che yo boy no hu no se o pe na wo mfie sai wo ba panyini wo sai 11 wo te 11 ni free 23 ni mu a e be ka sai entu si a boy na wo 12 years emfie du mienu akwala na wo say ye ka kura wo Peter say wo ya wenga enkwara nketenkete na adie no asa be gina fon so akasa nkwase asem we di akere akwa we mu ma kontin so dani wo di agina wo hwebo na kansamfo di adwinda di trimuntu sa Peter we fo nya sa mako betia so wani adai wo de o ma me na ma hometie we mu sa adai we me catch it say abaya we secret ne san friend do na obekọ asam na we na san nyem obekọ ba ko e ba ya wo fa wo maami achi a wanka hwe amfa nkyere maami afa na chi ko ye no obekọ ada na mama aba time bresa adai na nka sa kwa we ba bekeka nkwase asem we wo fon so de akere enkura ni we o mankara ne ben mi uni ba bi enkura ne te who born dog nyama mi no ama na nim atwi fom wo sa akwa wo yanim anko no betumi afro ma ye dinatem saka entu ano na emfa wo ne prime on fa nkra ne mra enkra mo ntena se no di we yakope ba bi ahye no akọwe wo beti wani no asa anyem no adofo ma bedwafo bebam akra we die se ye jano pa boy no wo be nyem no be 5 ana 6 because sabe wa ma boy na keka nanum ahu sabe asin nanum enti samfo ne nkwase asem se ya na obeka na nka krachi a wo dwen wo ma ho sabe utumi ka se esom se ewiase be se 2028 wa na sabe wo ye badwemba wo disasum wo yachi badwemba te se wo disasum wo yachi ka tell se yesi wiase be se 2028 enti e be se dia me hwe me ma school chesakura ni ko school ehu ya na wo disasum wo yachi abi before mama ye ni ntikakra o na nkofu wo madidi ye ho ache dodo mama ye ma ye ni ntikakra mesremo abi before ye mu binom mama ye ma ye ni ntikakra na de du ho no mo anu abeka wo soma asem de akere se mesom se 2028 wi ase be sai enti me hwe me ma school ya anu abeka wo ye beti me kwaso wani wo Peter Mponsa makobe kowani samfo akwa atiefo ye nana bifo awia me chiachia mo anamu yade ha mo ada mebro mo ma mo na mo moto na mo nko ba bi etone aduro bia oba de etrase na akope na bigo heba mixture eni na bigo heba capsules no bi na wunya bi na sa ono no mo a enamu yade no ni nyina abekọ ama ho atọ ye ka gonorrhea syphilis candidiasis ni paduam yaw ne wonsabuom kura no wo bra wunya nyana na bi aduro bia topa ye ne hyensuo ne ho wada ka ni mu fansuo ne memene topa ye no sa haw ni nyina ebe ye free ho oba Misty Herbal PFA Pharmacy Coastal Pharmacy Apidang Dani Herbal Fredimens ni nyina wokumasi abeya bi okofodwo Herbal wasante be kwaye no nso bi wo ho Mr Obin ene Consensus Khama Pharmacy e wa Asifusu ubenya bi na bi number eye 0549 99 92 53 unya fresa homa wepe na bi na ankasa beje so ene se obekumasi adumu a kumasi kejetia Dubai inside hono police station ne nchen pe asuye ya ni dede Osipes Enterprise ho de wo mesrem Osipes Enterprise ya ye ka ho asemi se odo hoto ye nso a ahai wu benya perfume se ye kama ye o pe brands bi de se Assad o pe Polo
ope club de nut ope medlot enom ne de keke ka ho a mesrew wunya ba Osipes Enterprise pe ubenya bi ena wo pe slippers a eye ma de mema de ewodin na nso bo ne da form bi te se Adidas, Nike, Gucci, Hermes, Versace ene dodo no ano a Osipes Enterprise ene be ma obi ubetumi abetu bi akoton ubetumi abeto ne nkronko eye papa ebo ne nso da form kejetia Dubai inside edwanimu police station ne nchen kejetia police station no ne nchen ena Osipes Enterprise yewo ye number ye 0249 23 8370 ena 050 25 20634 unya fresa homa we ya Osipes Enterprise for yenso ye beje so na Asasu Herbal Center ye ni akofa kubi herbal powder no aba sa kubi herbal powder yi ameken MMA munso mudie nie munso mi mu se wo ye bema ye kan sese wa ye fo enioma nkoye udrum pamu a 2 minutes ya na wabwa reho e ma ne mpesa wa ho utumi ma nani gi wo mpaso a sebe abekwane a wo bepopo dia wo fufuo dia ma no adwene papa bi wom eno na akwa bi di bi ye ge bi a osi wo ja no ge no se mabone hoka me ya adwene nkwan ewrem nam na me de adwene ne ade me de awono enti mabu me ka me gie firi ne ho won pese obeja o osi Dabi wo de so obeja me de ne maboka ontua ma me wa boka say osi 1.2 billion adwene nkwan o wati ase kubi ne wo so kubi ne kasa ema bema uhusisi wo so ugina so ema hotoba bra Otec femfia ha hwehwe ASEMBEBADABI fo no ubenya kubi herbal powder dibi na kwabnane amwotumye gina so okwaposa heba ewomrom misty heba ne brezerekwa ni nyina womrom ubenya bi ofata drug store wabu akwakofodia station ho otobi eno ofata drug store ba konso ewo mfensi adankwa ame nebe Roma asore no ehonsu bi wo ho okwafojo heba wasante bekwai ubenya bi okwa smart heba wo boase ubenya bi sofo asasu sofo asamoa ono na di kubi heba powder yaba se wo Ghana ha o wa manone na uhia bi fre papa no sese ya ne number ne ye 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 50 5775 na yadie bi atena wo so a wakon enkono me pa chew woni sofo asam wankasa wate papa ne de na duru be kawo onuada sani ubenyu ahoto and 3p garlic mixture no wo ba baabi eto ne duru bia na aka se wo pibia to a ewomo wow pressure enyina yie eduru we natural garlic wom enti wono mu a eboa mamuja di efurusane wow cholesterol wosoro immune system no function ye wapone waposo sasaburo nie ho chirew onua pe 3p garlic mixture duru bi unya tope nonom wate eboa wo nipadua no ema ugina brane why weakness ye be nipadua no nyina no ebeko oba misty heba kolina keba dani heba eni baby ton no bia kase me pe 3p garlic mixture your number is 024892 8824 and 020 100 0021 yeah Volta Drill Limited yedi yotunsuo se wo ba Kumasi Krobea mu a ahojo da ban ne main office ne wo onuada se ne awutie mie se wo de wo hobo Volta Drill a obenum supa wo fie ho enkwanche fu won mutuma wa problems nkwa o na wuntie de ma Volta Drill for dance ne se onum wa anim difu anim nsuo tu baako onum sa wo mfidi a yakra de afri ama no ne de aba ye de yadwuma mienu ena wo ho no emfa ho se ho ya nwem aboom afrom atechem se ne hotie bia no Volta Drill for onuada sani ombeboa no omatu enkwanchefo bi betu yada bia problems so te freyani mesiesie ne kama mfama wate ukosunya itachima ne doma nyina ya wonkra bata ho ya number ye 0244 29 9520 and 0266 43 2210 sa oye obatan na oka asem kira kwada na kwada tia
menka sɛ ba na anim tete o oba ne tie wasɛm na nka asɔfo ba wo problem enso kɔhwɛ asɔfo ni bi ma sɛbe ɔmo yɛ wifoɔ chacha no ɔbɔ ebi ada ne tramɔfoɔ enso ɔyɛ sɔfo ba wo enti sɛ wo ka asɛm kyerɛ wo ba na wo betie wasɛm a faseda ma wo bɔfoɔ twedi ampɔn na aboa wo maami olusu control wɔ ne ba akwada 12 years so akwada no wo JHS2 form 2 olusu control wɔ akwada we so enti akwada no sa abre ni chepe fia sɛbe na mo ase yakura wonim si jene enso kwabenane Peter Mponsen ye ne ɔte he ka sanse mfun okohia akwada we yo 12 years jene no ekɔ ne pe adaya na me madam forget ene na dam fo nti omo ba sɛbe ya ye be mu omu mienu ani aginti ena me nso me se ne pe jimifoɔ wo ka san kwase asɛm wi na wo ne akwada we abawo mienu na wagina ha ka sɛ wo wonim ba bia akwada ne wo ge ne mfa akwada ne mmɛnme enti wo ma ni skada ve menkai ene ɛsa akyɛ ɔse ene no aka no wa ba ma wo ya adwen dani trim wei ɛsom kura wo mu gusom nanim wase na jai kura obi a yesi wiase bese na wo mpe osoro ahima mu nkɔ enti wo behwe wo ma se be ya wo bansumu so na osoro ahima mu hɔ no se wanhwe wo ba aka so obenya ebi akɔ wo benya ho bi akɔ na se heaven ne wo hɔ kura ampa se ne ye kan a bibini bɛn ne bɛkɔ ya ba bragu adwemmɔni wo ye trim dodo abibifoɔ adwemmɔni yi hotena na ntritwitwa adwemfinti bibini bia nwura hɔ sɛ heaven ne wɔ hɔ ampa o ga sɛ wo bɛkɔ hɔ na wo de nantritwitwa ne saa subanfo subatantan no wo de akɔ hɔ bi obi a wo pɛ heaven ne bi akɔ wo nhwɛ ma o ma no wura fi sɛ nyankopɔn so na de ne kyɛw o se na kyɛdeɛ na ɔde akyɛw no wanhwɛ so yi a wo bɛ account for it on so te asɛ wo pɛ 2028 heaven akɔ nyankopɔn hu yɛ mɔbɔ agidifoɔ nyeme so ame nyankopɔn hu yɛ mɔbɔ wa hu yɛ mɔbɔ a yɛ bɛ bregu Dr. Basa akwa abebro me maame bi ɛwɔ Kenya se bosore me dia me frɛ ne madam na ɔse sɛ me chiaw sei na me kase me mu akwa abebro a na n'ani agye enti ene me tu me ka ɔse nana me mu achie bro so jene so ada me so jene so ene madam me mu ha me chiachia o awia yi basa heba capsules ene basa heba ointment me dia dabia no me bo waba so kyerɛ sɛ enuomienu wei amanfo adanse die wo ho so yeah abatani asesei ahoɔden aba wɔ mam emaba wa sebe no mensisi atwitwa eyawa no onom tie ya asesei wo mo anya ahotɔ no nti me kora de asesei no me kanfo ma woni etie me sɛ wotɔ basa heba capsules no a to basa heba ointment ne ka ho wo hwɛ wo memene topa ye no na odi nku ne nso srasra de twitwiw ho ade tia osɔre da busa agya kwa me ointment wode srada utumi da busa agya taba wode srada utumi da kyerɛ tumi a ɛwɔ aduro ne mu ɛna awie atu ngidie mu ate doctor na Krobea me das na machia Otec etiefo nyina na machia wo mu nso a wo magye basa tum no mu di wa danse e da wo mu nyina nso ase because adupa na ede eto ne ho ɛna mɛhyam no nipa nyina bɛhyɛ ase afiri basa capsules nso basa capsules ɔso wa masumdua bɛfie de enti mese me de nipa dom no bɛhyɛ ase afiri basa capsules sɛ enkola na omu wie school di bae no bebrebe wo problem na omo no obi wa wanya problem free school aba o complain ni yafunu obi wa omu ko school no nkola ne bebrebe no omu ko school no makoye omo dada ba mama ba omu so omu tifie ye nyina ye jama enti obi o nema gu na yi no show box onko dan ni obenya bibi adi obi nso a ono wakoye bi oba ye na ekura ye de aba ne yem enti time akura ne ba ya o complain ni yafunu no pe basa capsules ye de ma no o pe basa capsules ni ma no a ebe yi sa o ha na won ye funu na fi o ye obi o ha aduane to ne yema na ne yemu dwa no
odidi mi so ana na ho kire no eno ye osa ena ha no ne basa capsules no da bia me ka say register no ye di enema bebrere ko na osa no stomach abscess ne de to so edida bia na ye kan wa say obi wa ofra no obusa say aduro no me from no me na me tutume obi wa da bia me ka say wa wo de severe no onuma oyam bedwa wo kakra na onum to aso 3 days 4 days ya wo say oyam ato from enti obi a osa how odidi ana oyam comedy wa na oyam dwa ho odidi mi so ana ho kire wo no pe basa capsules basa capsules no enam say ye from adwuma nti ebo ni pe bebre ya wo man ni bebrebe won so o menstruate a na di o how ebre no e man ntimi ni di aduane kono re ma no ofi aduane to re ma no ofi da bia na comedy no amana wa ye fita mese onum basa capsules no bi onum basa capsules e betimo mo adidi sa menstruation problem so ano so enam say ye from adwuma nti no oyam na adwa ho no ebeyi mama menstruation na dey abakama ya sesi am no ka say obabi wa no menstruate sesi a o menstruate wa yam ya ne yam dwa no mesre okope basa capsules num mienu onum mienu a within 30 minutes to 1 hour no ebeto form powerful anwumre no asa num mienu onum no mienu to aso a emoja ne beba eba jai ujai a o menstruate power after 10 days no shase no do no continuous 15 days onum no 15 days a o menstruate second one eyi o how na free so o sa onum no third month o how ni nyina akọ ya oba ni bi won so a odepo atima ha oba bi hu no nipa kokọ wa efita ultimate ni di aduane kana no ana ofi da bia no ye na no honam bia ne basa be so pe basa capsules onam basa capsules no na the ointment no so ye de efifa odepo no wo so na no basa capsules anam say dro ne ma ojunso nti ojunso e be yi sa how na wo yam ni nya de efiri so ojunso no mu say yellow no e be yellow kan obi wo ha onum aduro no ofredi adanse as a doctor bia me num aduro no na me ni white na bibia mba ma se na ekeka me odunso hu se niam efiri na se ba no edos die ntimi ka se yensa nto aduro no ma school fon kola no ma wie school aba no SS2 fon no ma wie school abefie no ya o man ni wo okọ no okotik gono no school na da bia me ka se oba ansa na bo hu se yare ne be yew na hu se ensuogu ana se oti pampa was na yare na di mfie miensa eti samra na kola na ba fie na oba ya na didi aye basa no oba o de bi waka se mama masiki kame no mr ope basa capsules mane num no continuous 15 days onum wi a obon se how no dey e be kofom no asa num oba num no first onum no 15 no 45 days yare na dey afri no so e be yi sa how no nyina afri no so e ma ne ho dey aton ya wo man panifo ni bi won so obi o 36 e kono oso onya menopause obi wa afi bosume beso na nufa hyehye bosume beso na ya se ne ya enso brand nye dey ema pe basa capsules ni bi na dey no ono no mu a ebe ma period na dey aba eba oyo ha no be free so aduru adwo time e sha se na me di aduru start e ba ye no adi ba for be 3-4 years no ema omadi adanse se no omunum so omotwabra obi wa no se man so ni emayi no omadi adanse ama awo e was aduru abru 25 wow ema o ma o get ba kokra de race course me ka so me na problem ka se me sha se na ye ni powder na ma no obi wo se onya kokko ne na ma ye ni tupa ye gen no so wo ni be ma bi shiai no no wa wo ba ko nkwara brem se de ye ka kura ya se no so wo ye no na ache no won to shia be ma o pe be ma so pe no ono se ni bra panini aware wo bia ni wedding on na ngo enti one de obo so be no de adwo wonyem gen so ya na get bi race course or tonensio e dey different yamam too we offer us no okay ono na net na drone to dey drone bi ma gen no numa drone no say we first man second month oba was mam to ha me was my house was e drone na ma manyem ha was me offer drone was ai was na dem how was hwe da me da was ye no be ma no say menyima ana oba yam wade say si abehwe me ko bona ma ne say menyim no ya sha say to me woni wow am pa so owo ye no obetu ni din no ye no ho ade powerful abu akwa so girl back on nta ti say enipa awo was aduro no because menstruation problem no e ade e ha ma ni bebre it says how ni free wa e de ho de e beba it say emema be ma bi won o soro se me mema sam nyeyi me mema sam nkoyi me pa cho sa woto na se be ma no mema sam nkoyi a basa capsules enya aphrodisia yare na ha no sisi yare na ha no gono na ha no koko na ha no eyi sa ya ni fo ho de beba anu na last mba na ka se boy bi ka me se pani
aduro na ye memedru okay say there was aduro no pa no so da ontimi mutuo oya no wasi bro nyadua etimi sra basa capsules o ma sumdua befie me ba cho me ka say obi wa no pedro ni bi ato o the number o be friend 0244 26 77 25 0244 26 77 25 emra me no modi nkomo kakra ye ntwa so ne fa ointment ni de nemra basa ointment o se ebe ni nyina ma basa ointment na me kan wasem no se da bia me ka say obi a ado ana edo nipa ana adwuma na yesi ye aduro no nka se ye chemu 9 ka obi a pampai wo ho obi a ensa gu wo obi a honam tutu wo ana se obi a wo akola keto na ontimi nanti ana asabra na asam ha no ese nke echem na nke ye bia na okoto a oto bia na nke oto aduro ni 9 na so no yesi ama asumdua ede abafie ne be ni nyina amounti ya ka aduro ni nyina bom ni aye ne bako eti na bia wo okoto ya na ye de ne bo no ekoso kakra cause echemu na ya ka odiska kese ba ye de kakra bi na atoso entini auto bonu mrane se ebe ni nyina ma mesra osesi ami kasai obi a ensa aguba ensa bia efri eyam oseye ananse juiba kakarere abu owa ne kakaja esra me pa cha obi a kakaja ha ono me sora number me tuja no frɛ na me nkyira ono kakaja no ebi ane ko edin na me kyira kwa abefa so ebe isa ha na fi so ana obi a anansi agu o mesrew se anansi yew no wanya du papa bi te se basa anye na ko fa de bia ye ne kro na wani ni wu a de wo inside ni nwi wo sha atade na hu dwa when your man bi awo kro bi so of friend na say o se se opani me ko ba bi agimi frantuma mintimi sha atade e de wo hawo bebrebe etimi srew se basa ointment ni pebi obi a basa ointment obi a ne nanti papai minu ama no am so mo ye pedicure no medicure no munyusu bi obu ana ne nanti na dey apapai obi an so de bo na twuma nanti den yusu okay ana obi a pampai won na babafo no so kama me obi a oyi a me awza na Krobea me ka ana me sure da bia me di blade to so trom me nanti ni trom me so babafo obi a oyi a now the nkuna dey afifa onano ana wo mu so amesra otobi ya ne ya yusu abochi fo twetwa emore na nsen ya boshen boy bi obi atwa no more man more no wokoma o mutui ba yesterday efu a na efuram na boy bi wo sa rabang na hono a oton sa electrical pass odo boy no bo ho na oyi basa no bi no se fa banaji wona no so obanaji ya na di 3 days na pai se se na no fupie wow etimi sraw so to sa dro no a obi a utwitwa amore odo utwitwa amore afa befa so e bia me ka se obi wona o pedro ni bi atu ba bia obenya bi atu ko Fred Mensah ba obenya bi ko Misty he ba obenya bi ko Dani he ba obenya bi ko Abidan obenya bi o ko ba bi ti se keke obenya bi ho o ko ba bi Tel Junction obenya bi o ko Anraga Garba Street obenya bi Oak Pharmacy oko ba bi to say atasmaso atakra maniampo tafo top amazing oko abuakwa nso a heba store so abuakwa nyina obenya bi pankro no obenya bi bekwai obenya bi fojo heba oko mampon sewa heba oko eboas nso a smart heba ani ba bi a to na dro bi a oko akobusa but number ni mama so oko ba bi na se wo nya dro ni bi a the number we 0244 26 77 25 Mr. Modabia me ba me kan wasem obi de adro bi nam kroma a ni dinu no wode abasa ana wode adro bi asoso me pa cha me de ne ye basa adro no enhyehe anya hwe okoto adro ne sa number we ni ho me pa cha ento sa boda number de mama number ni 0244 26 77 25 bedase ebishia Matthew bro arofo yankopon sha Dr. Basa media sa na me frɛ no wone papai ebu mpuni mpu a oye nipa se na aduro yi eboa nipa nso pa enti kopebito se beya ebeboa wonso ene simple plus for ewo kumasi krodua yi mu na oba adehyeman a onmo ne Dr. Caesar so ye ne di animhwe ho
oba Kumasi KJT na ugina Dubai getu animu wa omo ni Dubai getu ni ye opposite edi hwe animu abrosane ye wo ne first floor ubehu Simple Plus for Simple Plus no eye branda phone accessories en wodeba enti wo pe phone charger papa say ye Android de eye iPhone de eye Samsung de Type C charger bia wuhia bia no me pa cha senye Simple Plus de ni bia nya papa Simple Plus chargers no omo ne ka no kore enti omo na aye chargers papa de aba se wo pe power banks any phone batteries battery a o de share o phone mu a ubontumi ahu se battery papa nie eye Simple Plus de na o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth headset cover iPod and our phone protector. What the Brian chain, Yanoma, you to be my man for cotton, and your ton and cronk so my man for the dew juma. Your number is 0244 590374 and a 0241 709636. And a fit homeopathic clinic, Ewa Hinma Kokobin. Ye Benjo Mass Company no 18 junction neso enwon ketenkete fo ne yedie anuanom ye ne enam physiotherapy acupuncture ne massage kwa so ya wo ni peduade nemu no ye be ye free ho ye detoxification se stroke yade a chew wuntiri mu twetwen wa ye mrempam enam yade a na ani ho how typhoid any ulcer hawa bra na ye mfam fidie mapa ye de aba no enye hwehwemu na ye mfa dru nkan ye number ye 0244 58 3859 and a 0275 969414 and a bigo soft drinks no they say near ama kromu aye de no say winya bigo drinks ni binom ya onuada se ni wo ya hawo awiakata ben say wona mase a pe bigo cola pe die nwunu chilled one no bogu ade so pe bigo orange na orange ne de wonom a wote the fruity punch no e na cola no wonom a uhu se namu yo o sepe wa de na de nam wawie mu ton wonioma wate ase bigo cola ni bigo orange no eye kama dwumadie bia wudie to nsafre ni padom bia no ma bigo soft drinks ne mrase ye woni cocktail ye woni apple ye woni coconut ye woni lemon lime and ye woni strawberry ye open no choose na fa di dwuma no wate ase ebema hwa ye de Trillium Industries for the diaba ye number ye 0322 190877 ye bema taste ye kama wate ye bigo soft drinks no ene ebo na misre grow fine draw we nu an ye di bro nyan me pa chaw grow fine ye draw yi aba edwaso ama anigye enso aba make us say wonum ato a wuntumi ni di won sad ne wonan aye otititi dura na dwo a wuntumi na obesore anopa no wa ye very weak onua nunum grow fine wate nunum grow fine na ma wunyina yie emma nipadua ni nyina yie emma sebe mu nsabuo mu issues wo ho sa de ni nti papa na duro ye fre no ya fre papa no Dr. Menses echiro bibi nti sa won nsabuo ne ba 1 2 na twa ode ne kra de makra twa kra obi de ba babroso obi nso de ba ya wo nko an wote adance ye wo ho nunum grow fine herbal tonic I assure you ebeboa wo nyare na onu maduro we ye bo ho ban yade nkan wo yade na onu grow fine e ma ho to ntentem aduro mi kan ba bi eto onu obi akwa abenya bi ye ka ase kra na monten so e na aba Otec fie ha nso abenya grow fine ye duro ni bi fre Dr. Grow Fine fre no sisi ya ne number ne ye 0244 596532 0244 596532 dia wonti ase no eno na Dr. Bechrem awa de akra obebem na sisi ya sad information dia ba sisi ya dia na mama ye mo ahimi me bu afu dada obubefu ba ma me fa we mumma na ma wakoma mra fom kakra atonso ago shoe factory o kire opposite South Hospital yakwa ko huru ka bi mumfa mfonyini video ne ntuso sisi ya me pa cha obra ye Facebook ne so ana abra ye YouTube ne so na dinka fa ba akono kwadwo fa ba akono dinka fa ba akono yakwa ko huru ka ye esi we wo ba ye Facebook ne so ana YouTube ne so a esi ho be na nsanie ye te pampan kankan kan wo area ho
afedi amanfo rohye nkọ ne nkọ hwa ka ye pakwe nipa mienu na ugum oba ba ko be ma ba ko ene o ma ugum ya ama ho nyina bon die na ekoso ye kohwe ya ka ye si hwe yo wo ma ugum ya se ye fa ba ko ne nso bra kwadwo afi na mpanyimfo aba ayi ya mo ye hu anie be ye ya nipa mienu oba wan be ma wan ya wo ma ugum die na asie no ni asem no eno ni asem no dia asie no eno ni asem no enti ya ma patuo na mu ho patuo na mu ho so wonko duedue mu na ye hwese ne etie obo afefu abufuo ne bra awurade mama botre me bompa yesa asenya me mama botre no wan hwe ya senti na me afidie so ametie wan hwe ya dia abotra be fa mama abusuafo awon se ewiase ayewe no se wo ye wo ba na se wo ma ho kwan se sebe be ma enyimi wa be ma begimi wo pa every say be ma bi hunu se sebe wa adwen mu omra obe yusu na adwen wo so papa ndi ya ma wani na ho krachi ya ye ne kasa yi de o kan ya ne atenso ye nteye pani bi ntu no fo ye hia no ye fi ha beti makwagu nani ye pese ye nya nsem bi firi na no fi se nsem bebre wo wa ye pepe se ye benya nkyeremu efiri se ono kyerɛ awura yi ekwan anka wo so ofa so na asɛm ye de senke du ba bi anka won fa nkwada ne mmra fie na anka won mmra ba ma no no oba na wa maniska na anka aye asɛm awura de na mom ono so de wono a wonim nyansa na wo kyerɛ obi senke wonyama na asɛm ye de no on de oni bibia obɛyɛ ama ono so asɛm aye da ana oba ne nkoa na wo so woyɛ bibia na asɛm be de ono so wakofie ho edisika koma nkwada no na maame na pam ne se menyi uzika fa kwa na so ono so akoye ne sanka eka ono so kana asembe yedo ka wato mo nkwada ne mo de anwa kakra ebia geshia ne sadi kakra wadi dwa nanka ade kakra se every pum be 1000 bi na ade ko nanka abusuan ya pam wo se wonne woni ama ne nyina mo fa nko nanka ono so asema ye de wo de wo yesa na enye yi ana ya wo de je so wade nkwada ne bre ofiada na waba be fa wo mo se kwasi ada ansa no hu se o mo ya wo ma wo be hwe wo mo etiefo asem ya wo wura yi kan ye mo amunye agema me na ma no ampa wonim nyansa pa ni nyansa no ene wo hu se wonim nyansa che oba no enti ko se ne kwan pa ko mfa so a na asem be ye de ene wo keka ne nsem ena msumi bisa sa nsem wei se nyansani a o keka nsem se no na ne wura fi se wono so woye bia ebe ye yi ana se wa wo mamienu nkwada kura ba akokora enu ato ni din o maami fa wa fam what wo sa ki kanze hunu se maami na ama wa wade anso na wo ba tampa ben ene be ma ne ba akosa awade ewi oba tampa ben de be ma ne ba akosa awade ewi wanyem wo ba pam na firi nchen won nam ahonho no a obewuo na so wono akoton na japade age ne nkwa na wasa de na ma se fa no esa se sebe maame no wa nwo amfa ne ba bi nti wo wura wonsam na okeka na bufu na hi na sukonkro na ahye me ma se me nka no nyansa kwai to sei na wa hwe yie ne se me ba ho na mu a wa hwe ametoto bombo ama hwe amanfo kra bedwa me efi se wonsam a wo keka no pa de ayese aye nkwan na makonim na je na nim na enkyene kra ansa nam tantantan na kra ba se wo wie ye no onyampanimfo bi di nanim ba ho be ka se sampanimfo no mo wai osei yehia wo mo firi se ono mo na ahye ne kutupa na abedu sabri yehia wo mo wa asem we mu na yire nso so a wawa ne sese ya ne nso yehia no number ewi se wa hwe yi a sai de wade aya awura yi sa na akoda wade be so konkro ma abotre da amen wa ma abotre me da si bro enti enadwoi krache no Nesin Peter Ponsa Mesin Yehowa ya domo a ewiase besei entu dia ye nhye wo nkwachiri se ne ye wo som no o ka kire ege no se o som o sofo aka kire o se 2028 wiase besei enti wiase besei enti ya kwa me enhye ne nkwachiri ka kire nse ukuada
sɛbɛyɛ ɛbɛtwitwa so ntɛntɛm na 2028 wiase na sɛyama yɛ nyinaa yɛhu baabi a yɛrekɔ enti ukuada anɔpa nɔnkono Peter Mponsen ya woyɛ mesini ɛti ohwimhwidiem sɛ wɔn pɛsɛ mako bɛsɔ agu n'ani a anɔpa nɔnkono mihia no ka kyerɛ ne ma me se bra Peter sɛdeɛ ɔkyea me anim ɔkaka na asɛm no wɔsɛ wedi ɔsomu a sɛ obi so tia ɔnka kyerɛ bra Peter sɛ haide ntwa so nti nyame yɛ adom a ukuada anɔpa nɔnkono pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛhia no fidie mu ha deɛ wɔtie no ɛnka kyerɛ no meni sɛ ɔno kwa wɔtie sɛ ne yere no kwa tie pɔtɔ ka kyerɛ sɛ ne yere no tie paa nti mawura ukunu ba fie a fatono nim sɛ ukuada a yɛdi anim yae na Krobea na badwafoɔ sɛ anɔpa nɔnkono ɛhia no fidie mu ha na meda ase mensome da ase awura sɛ si asa nwom no deɛ wahunu to ma me na memfa nsɔre bra ho na bɛto meto yɛ ne nti amo wahunu to Ellen bɛto ma me enko besie 1 2 o say samato meto yi wanhu wante sɛ wote aha nti sɛ ne me meto no wo soto ne saa 1 2 o sere yaw o hia asumbo pa na o hia pa ma me kyɛw ka kyerɛ no pa ne kyɛw amba kyɛw de ma ebi afa kyɛm mama ya wote e ba bi nka toto ba ma be bra hwe ne ba emu ateti ni mu atepoi na sabe obewie na akoda ne benyini na sabe pani bi sabe be dinkwase asem se di akyere na de atrache wo de ye mensam na ka se wiase be se 2028 ye be tenioma guani ama wiase ne be se ya to prison e ho na abehu se hyehye ma me kɔ ukuada ne oba no monsamra pacho medamase ya Bolivia Enterprise fo nyankopon hyira mo me pacho wutie me ya the future life enuane no e na abadwa so monka kyerɛ so ɔkwanimu hɔ a wɔntena hɔ no ntie nkobesi ni mu nsam na ɔmfa ntu ne hofo 23 vitamins and minerals ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemuma enti onua oyade a oyade no bra be kyerɛ mu kyerɛ yɛn yɛmfa aduane aduru nsa oyade kumasi sofu line alignment wo yɛne multi home di anim hwɛ number yɛ 0246 01 0150 and 0242 87 8090 kwadwo reko Royal Enterprise reko heba mixture no okurasi ne aduro no aduro mu aduro ya onipa da sani so nya bi na so no nom na usisi pa na ya oya ebekọ onipa dua nyina yie ntu nsabu atwa koko tete operation nie infections na adokro wi wuntiri mu twetwon waye mmere kora wo mpam wo de po okurasi ne aduro bi na wo no nom a aduro ne ye Otec fia abehwehwe agya akoto bi Time FM wo bo ase wubenya bi ho Free FM Otec mu abenya bi ho edwo so aponchi achi mia me maame aponchi achi nanimu ho wubenya kwadwo reko aduro bi okurasi ne aduro bi wo ba bia wo bi enkyirimu bi a wo hia bi afre 0244 47 0067 ena wi nyankopon hyira wo onhyira me onhyira ye nyina no ntutu ya na monsie jataba eye engine room ohihye adwumadie me ye de besomoi kwadwo mo wono nso e de content ane so ma creative mind ono nso beta na chi ote oba ade chi amenka ote agya kwa amenso nka ye de musia na dwabrem Dr. Cash enso de mo abeto aso